kajagum na yetio Pramoto adehye ebre aso ensemu bia boabo no yatudi kase wiabri yade besomo awiansemu a yade bramo no edoso na mom ne ebedi emu akotene ebi ene se mentime wase asiye ewo Jakobu ekwawiase aposifu ekwa ho ba kokotutuo maneka galamse ni ba ko aka ho bi ema asante mantem swafo awoda no ene empanyimfo bi a ewo rese kwam di nsem bia ba betudwa yatena si yade bramo eja kese bi ato sofola aka ho bi masebre kase adehye pi na omsego omutia wo bobna ekoba ni seye Otec 1029Fm ene dumjadwumakuo ne fa Yaw Asante mantamimu adi nkomo na wono mo akasa na yabekwa akopie mu ero arehosem bia asi enkane kumase kwantempo no eso breku na sa arehosem ye si ye lori akwanhia aka ho bi ema enipa bi afrim ema afoforo bi nso ebrapa enipa bi aya akwan se Ghana mampani John Dramani Mahama wombegene nkwa ede afri ni nsa hwan na kote ye na sen na asem no abobo akoduru awie emu nkyiremu ahodo yede besomo afofo bebreka ye no ho ani aboabo no awie yede ba yemfemu aseda ne ma yabo afo vitamin kano de no wunya bia kama pa yaduane ankasa akwada no mpanyini no kwada no calcium omega 3 6 na 9 ntia bobon kwada ne ye nkwada ne ye ma wono nome prom kama enti na da bia tufo sewe ye wofo a wonkwa ankohye ba bi na ntwini mi ya abomodene sewe de be kofie ma akwada no wanya bia nom we yemfa cafe bia da ensusom ope strawberry choco anasa wode no de hibi na wope eguma hodo ne ashoto bebre select wode chusu choice na woni abusiamu ni nyina da monkonkwanom sanse eno na eye papa a ene wo kwa baabi atonton no de baabi atonton suo no na wo bodin sa wo pe vitamin ka enye na awia wo benya bebre wo ho no wato won madaro maboaso yasene mawia nsama hodo ni nyina da ye de abremo asomfonom no a ye ba besom no ye ye mienu midin mami ajowa nyanta tando meni a brewa ba kofichumesi afika sie no emu ensem eni Asem Beba Dabi ba ne senti na watwi awieye ensemu bia eje ne homena social any media ne so titiru ene asante mantem ha ejina Jakobu wohu video sahodo bia no pay nyansa poso nso ye kirekiremu ade kira wo se emabro bia wo mo atufo magudie bi galamse yi bi ewe Jakobu ene aposifo wo hode bom emwa ekwawiase enipa baaku efirimu yayaya na ne gina da ene se ye hu video bi ya na aposifo te wo mkamu ya ka no esi kwanchan baabi emabru bi atwa hye won so na krache ba ko yese wo fa etuo e de free police car nim wo mototo warning shoot nyina den shoot wo manko ejina wa ma de ofa etuo no posifo ne yese ne wo mo so toto wiase ba ko de ofa etuo ne tuo ne kanu a sabre ya yekasa de wa free mu asemi eba na watwa wie ye de akwakwa yensem bebrenu ama sabre ya yekasa yi asante mantem soafo Dr. Frank Amakohene e de atu edwase Ashanti Regional Security Council no wade ato won manim sesisia wamo enye enhwehwemu emfa asem ne ho no no akwakwa egwamtenani a wotim se resec panyini de committee no wamo ebe enhwehwemu yam ne aposifo nyina da na betena se na de esi na nwada Jakobu no wama atumi aye hwehwemu na asundwe atumi aba ho wade ato dwase ene wo kwan kra se posifo ba beye operation bia setuo no ho ade setuo ne ho ade woni abekosa wo kwa akwaje from nsem be wiase ne de basabasa ye akwakoba NC yo ya enei ede sa wo ye nei aba aka ho bi ama sabre ya ye kasa yi wo be piem e wo mantemi mu a deputy police commander ACP Sefas Ata yene no akasa ama na kirechiremu ne esi ye ene resec de na wonom eye emu nsem eni. Eventually, we lost the person. So the police did everything possible, and they aimed and brought him down. They aimed to demobilize him, to disable him so that they can retrieve their weapon. But unfortunately for us, whether fortunately or unfortunately, eventually we lost the person who attacked the police. In the nutshell, this is what happened. The police are not operating with any policy of shoot to kill, as I did indicate. The person who was running away, who was bolting with the police assault rifle, was aimed to disable him
and demobilize him so that we could retrieve our weapon and arrest the person and bring him to book. So the intention was not to shoot to kill him. So if you ask, that is the reason. In the course of trying to disable him and take possession of the weapon back, he fell. And you see, we cannot allow such a lethal weapon in the hands of somebody who is not trained to use it. Somebody who can be described as a criminal, because you cannot snatch the assault rifle of a police officer, a security officer, and decide to run away. Whose hand is this lethal weapon going to fall? How is the person going to use it? Is it not going to be detrimental to the bigger public of Ghana? And so, as per our rules of engagement, police service instruction, I think 94 or 97, we needed to do everything possible to bring the situation under control and to effect the arrest of the one who was committing a crime. Abusia eni ayekotie ye Asante North Regional Deputy Police Command ACP Sifas Ata commander no na asam no said ye no wadi emu amane amayen na sabri ya yakasai Asante Regional Police Command no nso de ensam ababa betudwa wo mo kire se Jacobu aposifo patrol team no ene adehye bia ewo Jacobu ene ebepotenten ehwo na arahosemi esiye wamo echa semi esi January ne da etoso aduonu miensa 23rd no wa bra officers fuo bia ene wamo petrol ya wamu sa kwada ya wanya emfie no edunu 15 years akwada etuo kita no pop anshengan yibi wamo hu ya no wamo ka se akwada 15 years die nkura tuo senti ye sizi a ye sizi no kwakofre wo nia se wonfa ho nkrata sam ye dia danse se eye ne die nyina da emra enti se tuo na wamo je wa akwada ne woka kire ne se won kofre ni ra emfamra no na enam so a ede sa rahusemi baaye according to them won ka cha akwada se won kofre ni pa tuo ne ye ne dia emra no na police team no won tutune ye won kwa akwansi no mu se emebru bi so me galamsefuo won mato de ahya won so ene won mu yiyi video na ebaaye no eyiyi mu na Posi Frankasa etuo na krachi kofa ye eyo die ni bia ya na daka ni mu a eyiye ne ba ye no omo ekofa ya nkodi edwane omo ma warning shot to mabunu ye ntie na wiase de obefa wo mutuo na nkodi dwane no wo mutututuo no baako ekoka no ya sa brede wono so afrimu aposifo de ato dwa ya wo mu kire mu se aposifo de nya se wo mu ye tutuafo na mmom ne kwanso anu no sanka kwado a 15 years okura tuo de freni wraba de no omunye bone ewiase e koda ne se maburu bia wo mutu fom agudie wo mu etu ehye wo so ewiase menteme ho ase ba yom so tututu abako ka ho ya wonom ono so efrimu ni nyina mu no aposifo de atodwa sade ade na kwakwa hwemu na wo mu ebeye wo mu ka ho bia na mo so ma ewiase ba ko efrimu no e wo se hwehwemu ahodo ekoso na wonom nyina da emra etumi etwe wonom asum asemu waji tuo no onko frɛ ni wura mra won so okɔ ana wo mo kyerɛ akwan sɛ ni wura ne mra ha ana so ndo mo kɔ petro nti mo ne nem krom ho na sɛ mabunu me so sɛ tuo no so bɛyɛ wo mo baaye no wo mo dia sure ai hwehwemu na mpanyimfo so mo bɛyɛ amana kosi ase na regional minister kan die bebre na aka mu a wo sɛ yɛ bebre wo sɛ onsem ka sɛ the lot behind the scenes ye ni yemfiri Jacobu ai na yemepie mu e wo sofo line na sebre ye kasai adehye bebre na no msagu omuti ya wo su twa adwo bobena enya asem ketwa ni nyina ne se bia ye bia wo siesie ka e wo honom ejabra ni bia to ho ko wi ase cars bebro oha ene akire na manebo ne kire se ni nyina ahye ene oba ye Facebook page honom obenya bia cars no aka skeleton bibia ahye eno da nkyɛn a shops ahodo a ɛwɔ hɔ nom nyinaa nso so animu enioma ahyɛma nyinaa eno nso ahye akofa oye ne kɛseɛ ana de abre adehye a wɔnom di dwuma ɛwɔ saa beaeɛ no ɛwɔ sofulan hɔ na asɛm no ɛba ni sɛyie ana Otec FM ɛne dumgya dwumakuo ne fa ɛwɔ Asante mantam panyupa a ɔkasa de ma wɔ mo DO2 Peter Adey ɛbɔ nkɔmɔ na ebusan sɛ ɛkwan bɛn na ɔmo fa so a womote ye na se ne gya ne susu franam no ekwan be no fa so wotumi esia no DO2 Peter de ne nkomodie eni bra bobe 8 o'clock nya say jato so go live magazine news site
Ntimpa na there was a dispatch sender over my momoko. Omudru by 8:14. By 9:51. In fact, Omudru honom na ejano eni enya ya kesi ya spread call other areas. Ntina abro mudum no no prefer assistant. Ntiema the fast station so called ejana by 9:51. By 10:46 they no medum jana pra. Obia ho anka edam ejana but ejana affected 27 vehicles and 22 metal containers. So I'm really good to hear this the jana ngasa e buy but enyan say obi e shibra bi o and a spread the construction be nti sa de si no Eni ayetie ye DO2 Peter Adey na eno achi na Otec FM suma ya moni boni Mame Akua Sarebia mo no so de nani kroti wawisi na hwene tia Asante mo kopi ho na woni ade hye ani wo mo ho aka ni bi edi nkomo yentie wo mo estati o shop wa fe ma sasabe ntuno wa ntie ne so mo fure se eju ato ne se du ne se shop na die na jedem na cars mi no na estati nti ye de America call 5 service bi wo so je fo no ho no e ko fo mo ba mo so mo Nintendo wa ti je ba se be pia cars na ide asi nchen e kire na o mo se bi free se twede o se hin ene ba o mo ba so nsu wo mo kran so she de en no so ti de mi si o ha no but ye sre ye mpanifo no nti mo pa se Ghana ha nti ye man we nti ye ntimi to tennis ane onya hankwa na e de bia bisi o de complain say faces be onim equipment o so mo di ye na mo dum ja no nti ye sik Ghana ye ni skeli to tender ye ni tenders aden he obi abrabo hamanfo ka sashi e group ka be 100 ene si wono no no ka faces for bank mo tender anka sa ni mo we anye den ensi eno abe 89 ene tese ja ato shop ha tie me wura hye ba ha nte ba amanfo ka se bo modi bia pepie bia eso ne jara no odene ya ne ntimi ti fa service for ya de mbai e be boy ya ma itimi dum jana be 11-12 goma e jana atimi ko fo de ha in fact ya boka pa ha amanfo ka se gu ha in fact ya ba ya na awro huye edin fia ka se gu a hia na cause for problem de nima de property mass e baye te ka se bit match se friwa ne friwa de ni rufi de nya cause e ja to shop yamla ka se ase de wa hwa mentimi kan e bro be 100 so do ni hwa ka se ase na shepa o hwa ka se man for private ka se gu ha any spray ya o spray ka ne enye zi ka se bro be 100 man on the show it is boss ne ye no man je gugu e ka de wa hwa o do ni ti o se ya boka pa Echeze no kure ba na echeze meka kan mashi ya kwa mofi nte bin kan bin she mi die na ya fro se wa dia ase ne be ha pa ti be ne de dia si ne o nyamenso me ba no tam na baduru ha na everyone say ashi but cars man kasana e bi on me tutu ties na free asiente enne ontumi nya hwemfa ho ntinka ties ne hihase nkwa de anke batima apia because na ebi so sisi nchen enne etimi epia bi firi ho no nti when de aye ne de everyone say shesa tenne sama batima kan but ye shop an kasa de by cars 5 but they can say kan yina aboma cars ko by 40 ani na shi we ya de hye bia wo mo ho kan ye ejabrani ato sofoline no mu ana ete se wo kyerensemu yi yanko breku na eno ewo enkran ene kumase kwantempɔ no eso lori akwanhia bi asi amasabre ya yekasa yi onipa baako afrimu ya ja na sign no track bi and registration number AS 4114-24 ya na walodu cement ya diema a enipa miensa ewo ka anim ene obi nim de ebaye edane ebutu ye kwoto ni nchemu enipa mro wabredum jafo eye wade ye omu bepie mu ewo ho efre konongo ene odumase idwa asofo nyinada
eba yese dum da fo momre na rehusem yesi ya wo mu kopie mu hode na ese enipa ba ko afrim ema mienu na eka ho ne de wo mu pra no wo me prepre mu ode pa na Ashanti Regional Public Relations Officer ema Ghana National Fire Service DO2 Peter Ade woni amani boni kwame ageni boaten adi enkomo achechire ensem sei enra through breku no the party rescue team on work on go power station e call breku no mo through honom no na hobo track so cement o free akra o de nani atre kumase atokom in fact akoto amna mu bi mu wo into yetimi atwitwa lipa yenu a no me prepra e de oma ambulance e mom de om ko hospital eyi opupro bi nso a na o hye ne nkwa e handing over e de ma police for na kakra enya wo komo no trete na hobo track no free akra ba be nya ko say na one other car o you overtaking or man the kwan amanako e no okoto amene nipa mi no prepare the ombo hospital a dia ya check ba ko foforo na o no de ma police for and then call mortuary for preservation of hobo sino track no the car number AS 411424 Abusia enia ye kotie ye eye Ashanti region obepie mu ane wakasa ema dumja adwumakuo no DO2 Peter Ade ye twansem ne so na ewiase empani na ka ye se asem empenipa enipa ane pe no ho asem krachi bia wanya mfinhia no aduasa Ahmed Hassan Abdul Razak ana yefre no krachi wakopa asem kese edi ama wono ankasa ne ho ne dwumadi a wodie laundry service wona wo musi nioma ne obeto so kama mo mfidi ahodo a wodi siesie adwuma bi na oye na abefo ententan fidie no so wote so TikTok ne dia a wo ho no mo at breaking news Ghana krachi yakotena ho afa camera edi asi wono ankasa ne ho so na asemo a wo kan nyina ne se asrafo mienu Sergeant Amo ena fe Sergeant Joseph se nipa mienu aya akwan se Ghana mampani John Dramani Mahama se tie bia wono mbegene nkwa e de afri ne nsa na eno na ka hu bi ena o man Ghana process adom ne kyerese asemi eya asankase ento tena so a enyeye wotu hu anamon ena wakwa akwokyere krachi ewon kran bro no ba kwa ofre ho agenga no wokokyere no na aka hu bi se brekasi adenta circuit court na asem no akopie mu ebra ye toto na no ana ye busa no se hefa ana hunu se nuanu mienu ya akwan se Ghana mampanyi no beje ne kra e de afri ni nsa ehonom na krache Razak de betu dwa se Sergeant Amo Sergeant Joseph se di mienu oboye onu ankasa wonhie omo ba bia da wonim wo mu nipa ban se ne tie na ntentan fidie ni so ho abi ana okohu sa asem yi a me na mede ba abonten kane enti wo betena hono mbekeka ye na wonim ho maache ba bia wote no ene nam so ono nso wo betena ho a wo kan bia se bi okofa asem kese e di ama ne ho na no na aka hu bi na dental circuit court na hyese yemfa no nkosie adabampono na chi ogefo bosomi ya ye bewuram ni de to so nkono yesade na bepie mu atemu odwanenim na aseni no atoa so enso na wieye na ebehu ba bia susuan ode brode hono befa ye bedi akire de befiri mu aba no beresemu ye besan ba na eda besomo ne eguso kai mo se perfect series ngoma no boa yen ana wieye de nsam hodo ba besomo wose yan kan tro se free na eziru ankosi je chestre ngoma hodo ni nyina de bia ba adwaman so wo mo set mock exams midterm exam terminal examination ahodo kumasi aputojo wo station ho akra dan so my first stop mo buto a wodi djuma wose odo ba ne da achen be hye won se obebo ho ban edi ama wa homa ne 0243 299 938 na 0540 755 Youth Opportunity and Transformation in Africa Yota abusuafo se enkan kire se ne adwuma ho oden enti yo babunu uni adwuma yo wode na wotwensia si ho no mobetetew ama won so wanya adwuma ya amani o manyina koso yi di ama frempanimfo nkire mu bia aka mu enu mu endi nkomo e wo 0501 499424 we mo ne aboafo aka mu
ya omobo ayemi eden sem hodo yi ebesom samfo ayofa John entry bosia kolabo na bedi a kire na kwadwo apia enoba efia abojewa Professor Kwame Jeni Boaten Kokoto onim nyina yon mafemu de ema enoba na bebo echidom ma ensema hodo na yakinkan de ma mo sinema ne mozi madaw ma Facebook ne so ba bia YouTube wonya bi ehwe ye nuanom no ye mienu midin mame ajowa nyanta tando menin abrewaba Kofi Chumesi ebraso Asem Beba Dabi dwumadie etwaso akwanhyia ho asɛm a na moka no in fact sɛ ohwɛ last year anuoma a ɛkɔɔ ɛwɔ afi mu a sɛbesɛbe ehu ohwɛ analysis a Otec 1029Fm online aya na kyɛ sɛ last year nko a akwanhyia maako empim dunan ahenso aduanan miensa 14,743 ene akwanhyia CEO out of sa akwanhyia we mu no enipa 2,949 empimienu ahankono aduanan nkono ise ekompem miensa nesa sa de we nyina entuyemfo Ena this year 2026 no akwanhyia ebesi no ebebro 14,000 no kire say only in the month of January akwanhyia sisie nya akwanhyia ketwa ensanso ko na wieye ena se wo hwɛ sa afi we nso a de ebesi bia no lives a eklemine doso de ebesi bia nipa nko ebegye no edoso enti yehwe yie na de sese yehwo no yenyo masa hunu sa de wei empanyimfo mo omani nkɔ ho sa de wei ekoso since ye introduce pragia ewo my Ghana yibu ye wo akwan akese a empo MTTD ebi owo a omo eye omo asede tumi kodina kwan so na anu bi di omo ye kora de ye se MP bi a wonu ko bo kwen yi fam ye che no ba ye hwe sa de wi se ya pragiafo ya no omo de convoy bi emergency bi anasi ka bi na ya ne nama na odu ya kwan ne so a ho se ni adrobafo edi traffic so no omo nye ne sa ho e kwan ni mfimfini na wayina mu na wayina mu kamia yese sankrofo yi ebinum ewom no sebe wanye ntitie bi ana yenka wonum mom no asebo ana enti so study a in the year 2026 ya study pragiafo nsu pragiafo nsu na no odeshi ne baba ako se wono ne ba nyonko wotwi pragia bi ka mwano na nsai dia na ninam wo hwe de pragia na amwa ya empanyimfo mu omani nso nkɔ hɔ omu omani nkɔ hɔ no mu omani nso nkɔ vozi ka no eno nso ho because wo hwe no nso a the month of January vozi akwanhyia wo mo so de apempem no na wo no yentina omo de long distance crowd nkomu ntwam isi suggestions and crowd for dey ba because car no ya nye no for sadie no yenya implementation ni oni mara hosam omo tumi load car no de kokoko slim point suyi we so de omo tumi load kuku peace ha no we are okay omo wondi omo ko analysis na no omo ye no omo chese nipa 16,714 eyo omo nso didi dem ya o makafie we enti hwan ene ekohwesa nkofui eno nso ya asem kese ya twase ebisa mo yadamase empanyimfo beti a ontie onfa na sopam kirese 2025 de yehu ye na ni soso se ne 2026 akwanhyia ne atorenchem ahodo asan hyase no se ya hwe ya ebesia afrese arofo ne adehye metwa me ho aba ye beto aso apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture
Hunia, Pavi, and the Plaxmox Mr. No, malaria drona Annie, say nam sa, wo be the same wife nyina ye tested positive. Ah, ye no be no. Say a coup malaria money nyina. Am nyina negative. Adie ho. One ma waye Hepa Plus mixer no, and what do we aba. Sentia. E was our immune system, strong de bia. Enti Pavi, support immune system no. Na Plasmox no so to malaria no gu. Malaria symptoms. At say etipaye, afia wonu mu atoɔ ahoɔmmerɛ no musa akyɛ kura 4 days na Pavi ɛne Plasmox mixer wanom no ɛtutu malaria na se kura anyɛ saa de akɔhu doctor frɛ 0542 778572 ana 0542 807907 magye dure di pa Pavi Plasmox ɛna Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo ɛne kwada wɔ ne mfie du mienu nka ɔ pharmacies ne herbal shop FDA agye edwede nkrato yatum. Hey, Opani, Mashusha watche. Sa perfect series books here. Oma me koto obi ma me mano. Owe jajai. Abua wa mo se wo to make kai kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene tre wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP Nina every basic 1 equals basic 6 English every basic 1 equals junior high school ne ban combine so o ni nyina bi English nom and maths nom me say books be any wa perfect series any bi na GS any naka enso am approval into obata bia nkoto bi maneba and na say we de school bi kura betumi akotu akoton am ni students o na eno kura de wo tebo no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and a midterm exams at the mass schools were a here woman more at to phone call put to a job. Otec 1029 FM. So my first up, any of mama beer, yet on top books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixer to malaria na se kura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband and the one so we Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer magye dure di pa Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacies na herbal shop etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer mapobodra mapa FDAG edwede nkrato ya medofo pa me pa ocho by Grace Hospital e won sem kakra bi bisawo da bay pa na wo pa ebrese ena de menyare o nanso me ko hospital me ko ye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoden se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo me mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Otec 1029 FM.
Asante, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea, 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 Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi o, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adani mubuhura, ayeye ni na sienkam. Ise nyuman obia ni nyuma, nyuma ne doso. Nanso, di odi amenipa no, eno na wede, ohweso edidigi. Otec nyame ma won nyuma no, enkoso. Openya upie dman, enkoso. Nintre enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no omo yemu dwuma. Wo mu nyina da papa. Ma won ahoɔden, ahoɔden yo mo dia. Eni se ame no kasa no pɛi. Enkwa na odi ama me, odi asɛm yɛ. Oso wo dia sene ya metumi ate atɔ obrani ho hwidi. Pata ya kɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi. Bebi nso wo mo so. Na asɛm yɛ kini wo ko ni kura na eyi tuo ma asekan. Emu no tutuo nso omo mpaaba, omo da so busua ɛyɛ wadwuma. Na papa wo die ne kyɛnse. They can say, I mean, as young come. But woman, you know, Hoban, the PDI is a more for in young class, papa, why you be, who take it, more in interest, let money to pong. No more far but or dog, and some I know much can. And the Putus Mayon and Yard next say, what would be must never know much here. Woman can say, man, and now woman who will be any once in a month, your Catania, no more. Papa nka wo mo ho efi saa bre bro hwiri kopum bra odu obia bekọ no de baba betena se se de be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wa ho ode nu tumi no ense wo manya odu enfanya kopum bra wa obefi woni mo nyamo adum ni amen amen aja nyame shirawo amen me da body ase ona boy asida tosumie no akoma mu mpanyifo ne wa begafo de tosumie nsa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yeso aka kira me nuanu ma mo ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awale bisa na ye nkyira se wa misa nyame a na nyame anya nkyira se oba we na ye odia na se uhwe ne tu ane ne nufo na nim han na se odi akire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwiye se obi kwa awale a o misa Nyankopɔn se woni Nyankopɔn na se busum na wosum a se ukɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ wo se oba na awukɔ kɔwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kyerɛ na ko an se onkɔ hwehwɛ awere ble no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no oba pa o se oware ma Isaac na Isaac anya ayire pa one ni tina good timi da radio ase yes ya da se eya say amanfo akabia matina ọmọ futue usum say futue enya adwuma se ye be pese ye be frɛ wo yere a one ne wo hoi wa na obaba no e wo fia a obepe ontu tunanu ontu mate se o so obetu ama wacho mate okay mate any endase ile
Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi o. Oduman kuma nyame ayeye enka wodin ena wiai oduman kuma nyame enase enkamfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne adehye awiai yema yenho aha yema yenho akwaba na yema yenho ye ahiehyia aha ye Otec 1029 FM sunie ena wiai yasanhia yede Asem Beba Dabi dwumadie no na eba abesom na dwumadie yi da biara da se yehia wa afidie yi so asem krope ne yeka yese yede suade yese yede kyere yenho nso ade no nti ena wiai a yehie no kre moma yense yenho se ye ba besuade ebrekro na mu ni ye be kyere yenho nso ade ewa afidikase yi so na dwumadi a yedie se wo ba ye social media handles ne so a ye live wadama de obeye ene se ubewuram na wuwuram a eya ahye ma wunianum nya de suane ya de kire dwumadi ne bintie na wonya bi nso nhwemfiri wo timeline afi wadwenkire bi a wo no awiei o de betumu ama ye wo comment section ho ye beje na yakan no kama wa afidie yi so ama obi anso ate wonka ba bia wodi fi a wode ba ya afaka ho bi na yenyenkan wa afidie so ma ho afei yenuanom Be Love Radio for onum wo Spain ene onum monitor show no enso wo ho Nyankopon hira won onye won kese no ntutu anamon so mfansie ene wie ye wo GN Radio ye wo Patmac Radio ye wo Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ena Sahara Radio onum nyina nso wo UK man ni mu ena wie UK fo a monso mo monitor ye nyina no ye chiachi amodam ase eburu ye wo Kings Radio eni ni TV wo Paris France abuchiman ni mu ye wo Dache Hima Radio wo Denmark ye wo Rakus FM wo Belgium eni ye wo Sky FM eno de wo Columbus Ohio ena information centers ahodo a monso muguso na mutie yen na mo fa yen dwumadie nyina no yeda mo ase eburu Nyankopon hira mo onye mo kese na ontutu mo anamo enso mfansi ena wiei baabi biara wo a utie yen no yeda won so ase bidi de Krobea nana Yaw Asante awiei oje amanie ena wiei apesemakana nanie ena wiei Krobea jata majimadwa ewa afidie yi so a ye nyina na yahia na ye beka bom na ya besom na yesuade na ya kyere yenho nso ade ena wie ma bedwafo wa ha oba ade chia me age na dwa eja kwame enso atenase ene jataba wa ha saa nso ena kwadwumo ono nso efa yen ede ya contentan so amu bia nso enya bia enya bia tie ena adofo a monso mo wo ententan no so na mo hweye no mo nyina nso Nyankopon hira mo na onye mo kese owa de acha me awi akwa ba ya eja akra ompom to say Nyankopon adom me ho ye pa na so adom krona ye de Nyankopon ase menso me ho den de Nyankopon ase ena ye dwoa de bia sa ena nso ya sa hie bio ye hia se ya asem krope ne ye kan ye se esua de ya sa kire ye ho so ade enunti ena wiei saa ne ye ba be ye ena adehia onom wa amanone enkankan ne woni a ewo US memu enya asem ketua wo se ne awo no aba hono ene o ma ye pe ho de ende enye an se ye time ne no ma ye pe se se say ye de say ye ye na a che ene a sha ase ye pe share akura ye de ye ye de ende ye na so no de eye snow storm enfrema namu na snow ne to enfrema fa ne tumi bua enya asem ketua snow ne tumi na enye easy obo enye easy omo de ende enti ene emo amwo US mo ne ade no mu nyina ye chiachia mo mabre pa mabre ni nyina nso ye ni nyina nso ka ho ye nso ye hai awone nso aba enro ya sha ase shawo mo ho shawo ni bro nya awone ananka ye twen no anya sa ye de na ba new year
yenso ya ha no yenso ya wo na sha enti mu snow ne to no yenso ya de no na mu okay enti oba de chia me no eja kwa me akwaba amejusi obru ohote sai adumara kwa mase bro no se danyame enanso ye dan nyame enanso ya san hia ya san hia ye ba be som woni obo asemi na yi covid ba no ayi akola bi se ye na nam se tete yeso ye nya tete ni bi yeso ye nya woni bi yeso ye nya woni bi omo nyu omo tete yeso ye na be die mu good dan nyame ewiase ote hwa dan nyame na wan dan nyame a eni omo ewu wiase ni mu doso wonim sɛ wo kwa wo bɛyi ye wo nipa bi a wanigye ye nahi ye kwa ye bɛyi onipa da sani enti na mdi nkan ka kyerɛ wo sɛ dan nyame obi wɔ hɔ a wo nipa da sani sɛbe wo wabrabɔ a wo bɔ no sɛ wani bɛgye obehu sɛ yɛsɛ na Krobea na atumi ayɛ saa de we yo yɛse na atumi ayɛ saa de we yo enipa hwan ɔsɛ na Krobea ɔte sɛ sɛbe watumi anya bibi ɛwɔ abrabɔ ni mu a ɛyɛ ne kra ya enti na ɛyɛ ne ya onipa ɛwɔ ho enti da nyame ada wɔbɛte sɛ yɛse bibi ato no na wabie na no ɔtwea Nyankopɔn na atua ne ka no wo hwiase ana wo fom bɔ no ene ye nanigye wo to fom eka wo no nko na wo de waye mobɔ wo wiase se basa na ono nso ani agye enti se wan dan nyame ama nyame anyi wo amfiri sa nkrofo ye mu a ugiri se hwan na abedan no me yenhwɛ enti da bia wo afidie so ya meka sa asem we di kire nipa se ade a oyo unkunimdie afei na ahya ase eba onua kawano tum enyu obia na ekire no yakwan kwane a wonam so enyu obia na na se de madwuma me ya me boss atum akatua mo o boss atum enti wo se benya bia ka ho anya bibia ye bibi o ka asa de o ka kire na ye ne de o o sirinti unim se ye ne de o o ka asa na ni agye ama o o ka so wo chia ye o waze we de wa ye lucky nyame ahira o eni ade na ye da bi o enya ni do enya ne de e ka ne nko enti de wo ye wanamo ne awutuo onue se wonye nrum pempen so a o results de pie free wanamo ntuo ni mu no be kasa amawa eya awa nkasa susufu ano ka kire nipa na woni ene wo kɔ ni ene wo ba no ni obia ne pe wo nkankro onim sɛ ye wo bia o hyede tumi sɔre hyede tu ni nua ho kwai onim sa wonim ho eni o hyeda kɔ baabi okoton kokɔ koto nwan wo hyeda de wumfo nyini nam botaye ni sɛ yenwie wiew onim sa ho okay eni ene me ka kyerɛw setie sasem wei fa tu hofo na se o katakata wanamo achi na eba benyini beye kese a nipa ntumi mfa nano sebe na de boni bi obeye atiaw entwe mfa mafom a saa de no abekasa ama ne ho na monam kwa so a wu kwei na wo boni pa amane to wano nareka na wo ye ne se ebeboa de meka kire wo na awie ye nie oba de achia me akra masem wo nie mo ne kasa ewiase de wo se onte nyamete na wo na nyame no bizania ma ekoso wo honhomu no nyame nkuto ena ihu no de za wo se wo na nyame na de wo se wo da no ne de ene na esewala sewala efri se ewiase obi mpa ibo ene se enkawo no wahwe ase ana wabɔ fɔmo efiri sɛ Krobea Asante kotoko sɛ deɛ nka dwunantwi ɛpɛ ne sɛ emfofo abɔ bidie enti obi pɛ sɛ anka wɔno n'anigye ne sɛ wo bɛbɔ fɔm enti wo bɛte wo bɛhu sɛ bibini ɛsen gusoro no na ne nua ho akyere no obi wo wahwe ase na yi obi anigye
wo from bo ene ye obi ani je de no ene ne mpai bo wo su no na ono so de na osere efrise de wo hwehwe no abam Krobea Asante kotokose ka ensen nko a nka wonyina awu nti ensen se ne mpai bo a ne se wonyina ngu onyame ekum show wo hono ni obi ne mpai a obo ti sa na obi so ehyehyɛ fa ho entena wiase enka se obia pewasem da enye no kure da de ya pa ne se wa wuni sika ne ya sa ata wo ana unim tane so ya ne bi ye otamie na miwu ai say no ya ne ya ka wuska ena ka ska fo nko an ye tai wo mo ankeye ebi se wo mo de wo bi na bi kura wo maye ndi wo mo ye ne mo bi atimi se ne hunni wawe enso na obi tai no na so wo de ohuma nyame na wo da nyame dia sunsumu oto a na nyankopon age oto a na nyankopon de wagina enchen opidu ebetoto bibeto obunkum bibeto nifa na enso so waniwa enko a na wo de ebehwe obonefo no akatua abonse baako oto ye na akobodam na asan abo no aso pau na nyankopon abono ahwe ndi yese ye de ye hoto onyankopon so Matie buru meda se enawie ogoromensa mehu se wa join show no wa ha osena na ya Krobea Asante awie ye kan ho eburu ye bawo no abedwafo nyina ba so ene anamuntu a munsumutuo ewa afidie no so de mayen ene ade pena adepa ade pena owo Frankfurt ene osi akra ya Krobea Asante ye da ase no wafutuo wate ene wie ye nso ye kan ho ye tiew ena ye san so ehwew yankopon hirawo onya okese no ntutu no abedwafo nyina nso anamo ena wie na onfa ensiye emayen ena dai owusu sekere owo kunsu do miabra ena osi akra ya Krobea Asante asedan kawrade nyankopon so ode nne ya edwo enso asan fem yen na ya ye nhira ena wie yenso ye wa ahoma ne so a yenso ye tio Max ena osi akra Krobea akwanhia ho nsem a wo kan na no memne da ya madofo ma akoma kunum 5 my good friends ene yasie wo nom ena makwanhia nti nyankopon fo nkra nsie ena menso mi wo sawia bro ho ase ena yenso ye tio nyankopon kyekere busua ne nso yere na sesei de akwanhia no se ne esen ma ne homene so wo o my god na yimu no ehu yenya hweye onipa Crispo ofufuo eno osana ya Krobea Asante awie ye bo abaso woni wabedwafo nyina ye da mo ase eburu ene adwumapa ene adwumaden a monso mobo awie arofo ye won komobo opanyini bi wo manim ha owura akwaba yaja ohote say nyame adome hoye ye frau say owura medine Kwasi Agyemai pachan Kwasi ufri he na ba ha me kanya se abrim na ba ha ehwa na otie nso ehwa na mtie na ehwa nso na ufri amfiri ho ufri he na ba joso ampa ba me joso ampa me nemu abrim na ote kanya se abrim na mtie okay adwuma be na aye ho me pacho me edwadini amokumas mba edwum beton de okay Kwasi na wiei de asem ene de wa bepie me ne matiefu adim hye wasem nase entu nsim finfini hye ase ekirem ne yente ase yi yo nana Krobea ne mabejafo ele masem makonya se menkasa na masem amle ba ne se mishia obabia ndidi Rose Asare sa waafo aje se yenyina ye bibia bom na masem nya ne se me maami kuma wu mam kwayi me baaye no na babia afie no mtimo no wasa ne manyina afifie ho na Rose asesa de ne wasa ne manyina afifie ho awodro pa sabie nyina sa awarefo eni magumo no woyi mnye magu honum sabe bashit efibi na wa odegum no bonpo ana ya to honum aje se wata wodopo no
ediko eche ba sa no bitu anamon akọ papa ho no ese se de sika ye no nesa asam no antentam anye sa baaye na Krobea masaba mi nyina ne se efisase menene mienu dia esan se bibia ba mu nti no ni diri eka ho misumidi ka ho wa fa krata ro ko amfie mienu nie a se uwe ma wada ya ne sa minto ho hwe na ono so ya na dwen se efie no wo beton asem ko ba wani asem ko ba wani o se ekwa ne koe na ekoye no nese no ana je enyema ntwaye ewa wode nu na je se mfa se mfie mienu die sabe waten ho ai se ono tiri ba bi enti na Krobea na masem nya ne se efisase no kata no ewo ne che no mihia mini o musa mini di na woso de na so na me bema a me di bibia anim a sabe japade no yensa kae to ono oba no wonu su timi se wo fa kata no nana me baya masem tian ma wade na gu nana woja ka se awade ndie woja akrache agu me pacho oba no ono wa se awade gu ya chade se awade gu aha why oba ho ade pacho you so oba te ne ho a eno nkyere se awade na gu aha de mimi pese mi hunu ne se ye wo amamre ne amane kwan a ye fa so gu awade saa kwan no afa so bi enti no oba ne kasa yetumi agina so aka se ene ye wahye mu kena saa awade na gu ana na se ube se ba se ensa no wore mesa abrami ana amamre amo yeye amamra ye ne se yetwi ye de aye twitwa awade ni mu me pacho ya nya kratase mu efi amamre ne ye efi amamre kura no a se obeja awade ana ba emeja oba ye se efi amamre kura nso wo edi gu awade en na mpese mi hu se bibi sa akoso ana pacho se yetu nsegu awade sabode me pacho nya nsa monye pacho da bi en ye sam awade ni nwui me pacho awade na ka se nwuye no se wo ban na ware en wo se wo awade no ja ya che be ma na ware ba oba entumi ntina awade ase a otumi jai se wo de wano nko aka ne saa se magyae enye ne kwan no enti so oba ne se wagya awade a ode wonsa bi abrɛw se bi a je wonsa ana de ota aware de chimede nsa akoma no abusua ne abusua mahia so ya bonkuro ama awade no agu ana yo Krobea ubusam so a mismu wanu yima no menua frɛ no ade saa awade asem tu nanim ana okache ne se awade ndie oja ache na papa na ama no kwai ama me mfa me samre mi oba ne se ne papa ana ama no kwai a mfa me samre ko me sabram dadaada ndese hono busa me so a me pacho manu yie no o ne ne wo masai o ye wo manu enum pacho ai enum no obi ane na wo num de ben ne beba se me kwame maami kuma yi aba no obetumi asesa ne nyoma afrifie yo Krobea msa se mo nka te habia ane ka busa no aka mi hia pa o na me busa o kire wo wafem de me pacho me de me hu adekodi amaye no na kasanya mu aye ba hase mu no wono ko hai adai a be ko te wade ase zen safo anso egun bajim bosome nan ansana ohun se tam no we no ana mini ho no a wasa nema edikoe na be manye oba ahwe a oba asesa ne yoma kosemeja awade sa odo de sa odo de esa sa bia ne ma odo ne san kireze BBC ti bia ni si Krobea eja wona eya me ya se me no kase no me pacho mini sabi how bia ma wo se no wode masem wode sasem
ana se bi onye sika kompo na onu obi na die me pa che sasem ni ho ade a enya the how bad se bi ni wo mu ana me che so do sa enti wafa asase ne ho krata de ko me pa che yi mo si dan wo so ana me pa chan mo aboso oh ka de mo so ya wie bibia ewe kanya si asase so okay enti ye kan di enti no ofa nkrata ne koi ni ofa krata ne koi ne se wodo pun mini nyina sabi ye japade wo enti krata no eka ho ana mini ho chi se okoro na ofa krata ne ka ho ade wo susu se wo beton ana da bi won na nin ba ha se efie ni yonton na me da min su se meton oba de echi amie fa wadwa na boa me wa hakakra asem yeyi a opanyini yi kan asem no motna so pen ewo office ana eyede asem ene ba mu anim ahyase ena sei na moka koduru ye ya amakantia woni akoni namu akirei asaba ha biewi akra me da se asemi eba ye nimu minsuro kura be mfie mienu ni ana openimboa mfie miensa ho hwan na de bai eno maame no oba no na de asem ne bai rosa sar no ai o na de asem ne bai na akra na asem a na ode amafidie so dabi unse aware sem no so aware ni huwi a ana ye hu se agija ya na tin se ye de beba afidie so fi se ye bo awade ho ban ye ngu awade nti oba no na de asem ne beda no oba na asem tintini tietie nyina ne se wo mo wo pro to be a wo ma ha ase a wo musie na se ya ho kira ba wo mo so na abehwe ba bia sebe wo mo da do pra mu mame sebe yem plaster adan no formu enfuturo nti nkwara ne bebre timi nya yade asma ene kakra bia we na we se opon ahwene nse bebre etin nti ko de dwa to ebesi ye so se ye ne owura yi nkasa na nke dan no wo mo nton efie no asase no nanka eje wo mo nkọ petwetwopo abi wo ba bi ana ba bi efo nanka ebi ase 2 rooms kura no be yeso ana se ombe han dan a se be ye ombe free sa enfuturo no se ya hoden no eni ho ano ne to yensa frɛ papa no so de ani de mai ebai ema yetena so nti akura ye nunu a no ekoba ne se ejapade ton no ase na ensisi so maye se ye beta ye chire se o ye nton ejapade nkota asase foforo nsensi wabra we ye nsinwie ye nti no be ma no ampene ba sa nti no ye ne se sa ne tie dia ye ma ye ho mre kakra nanka nanta wantawa bi so wo montam ano mu mienu kra no wo montam no enwo dika ye nhwe na ebia ne nyame ahye ne ho animonyam eno na ya ante ho asemu biewa bepem se ananu ye wo hwa na papai enso bae obaye no wode na manie ya wadi kan bona fidie yesu ya ebebo ye ne so asemu we de se ye nimsem design tie de abeto yensa afre ye nua ba no na waba ampa ye to yensa afre no ma ene oba office nti yetena so se de ye ba kono a bizempani se aboa odi kan ne ehunu di anya ne otozumienu enu bia ye di kan atena se aka nti we no ye ka enye din na papa ya mane a ene de ode ba ye ne se de okan no awura no wasesa ne ne ma wokọ awari go so de enya yasem ena nya awari sem so no ode ba na emom nkrata no de wona ye be ma ndi wo se nkrata no eba no ho we ena ye to yensa frɛ oba no oba ya ye de amane ye board no mfiti ase no wagitum sampa baby omote na hɔnyɛ sɛ de odi kan ye no akromfo ba hɔ epono kura ni pono na no dan na no nsɛm bebre ndi so ojan hɔ ne sɛ obi befa yinu a omoja pade ayira na obi asa sekrata nso obi tumi wi ama yi sa na oba ne se na adwen ye no nti wɔkɔ no ɔfa kɔ ba bi a ɔkɔ han dan no nti eba ne sa no na be ma ne se yo se sa ne te dia ɔnkɔ fa mmerɛ wɔ no ɔno ɛna ɔyɛ be ma ɛna ɔba no ɛbɛkyerɛ mu sɛ we kura no eye awade mu asɛm ntia na ene essence wo mo ware ye kristosom ene ade nti no nka ye ka kura prot no no ane toy oba no ne toy na essence woni no eware a bible so ma ye honam kronti ene wode ni din eba mu nti o kan ne say no na nti ene ye ne so ewo mu sa na enso so se mo aware ene de eye mu mienu nyina mo de a ampa ogitu mu se ane eye wo mu mienu e de a
enti na be man so won famra ana o so wono nso so ade a wono na abọ ho ka wona bre ye bibia odiskani si be man so na waye dabi obo nya botre oba no ade a ono mom na di nkan ba ha ade no ahyase se ba bia ono mote ne nye enti sa japade no a oni ni kunu na ye no ye nton no se die ono na eka se yi kan o kan na migusu a be kan to aso enti ekoba ne se o de krata ne manu a enye ye enti ono so krata ne be won hobi akra unse aware asem no ye kan beta ayete se ketrema sumoja ye pibigu na ya mene bi enti abadwafo dwen ho se emanum ne wo mo ntem ena krata no wo ba no wo mienu nyina ya awarefo ne saa ni nti no se krata no obi a ho a eye na emom se be ya adanse ye beba mu se krata no wo ba no nti daachi bi onga ka se ye ne dia ana ono nko anyina so nkoton nti no ye mpe kwan bi a ye be fa so a be fe wo mo mienu nyina enti ye ne se ene saa ne te dia ye be ye copy ewo original any fake ne ya krata bi atoso de obenya fake no na afei be ma ne bi akodi original ene ni photocopy ene ni photocopy na yama obia baako na edi adanse ye se ampa eye mienu nyina de a se yete ase o se yewu o se yeton o se yetoa so a ye de a every se aware no enwui amamre kwan so ne saa ni ntina aware enwui nzu a ye nche ajapade entina ajapade ne che ne de ye ntime nka ho asem se ya akopem se aware no begu ananse enwuo no endesi an de na ntokwa aba ho no ye krata no ene oba be ma no se akosi oba agodi oba no ndi won famre no wona ye be ma ene oba no se won so wona abre ho ndi won fa ma ndi ye hwe bibia edi asomdwe ba fi se nkwala wo mo ntem na aware no nwuye enti ye gitum mu ma ye nyina ya dwe ko bankro mu se sa na te dia ye nye copy na de obefa copy no emfa na de obefa original no emfa na ye nya adansefo se ni ene yaka enti se krata ne wo oba ne hokra no a na be ma esise na koma ato yeyem ye kan ne be ma ne gitum mu sa se oni hawo oba ne so gitum mu se ya kan ne sa wo gidie wo yemu nti ye nya ne sa enti anche ene oba ne ma ne nsa so wo asem ka no mu no na obeka ne se be ma ye bre bi atwa mu no omo kwaje container plot wa enka omo be ye container esiso sebe ya enka daachi bi no omo nya bibia omo ye no container no omo ye ne ti a watwa mu no de ohun ya ne se papa ya fa ho akoton container plot no ama onipa foforo ema ono kura akoka ho ase ma ye chi no container plot ema ono kura oba ne koka ma wonya ho police abanyama ne ma ye be chi no vi se ukunu na aton wo so mfanya we eno waton ama obi nti wo chi a ene ma ye be chi no enti de kwesi ya ne se se saa ne te de a eno ne kire na adwen se ajapade mienu na wo waton ba ko a na so osan na be pere we hu krata we hu de a na adwen adane wo de krata no ba se ye nye copy no kra no a enye yi na container plot ne saso ne plot wa ye si dan edru boso and your kind ne pepe na mpesa meka no to aso enti plot no a ewo ho no wane ne mafa enti krata no onfa ma ana me ye ne se wonyi nkwada ne mfirim se maame ne papa te ase a ye kan japade asema nkwada no nka ho ene osin ya ye ne ofa enti akoba asa no na akora na asem na yire so enti ye ne se sa ne te dia ene ye mfa konframam na ye mfre lawyers ene jeje wo mo a edru de ade ye emremu no sen na ye beka no na obi a nche na adwen na eja sebe ye nkofa ohaw ne amane bia emfama akora enu nti ene ma ye de ba ya abedura fidie so oba ne we akora oba no ofie ha aden wonte ha ye de nyina ba studio ha ye de ne ba studio ha no akire no ena wo se onkasa fise na asorefo empene se obekasa me de bibi sei ena wo kan no eja kwa me mom no wona ne kasa aye pa eja kwa me dia sam no ka kire wo ka kire me ne matiefo na bra obewura studio eja sam no ka kire wo se no ne bota yinti a onkasa akra se de obo kan no ano bresun ya ye de omo ba di ni betra ha kra wotia afi ye kire ka kire me se onkasa adan ya wo se na busuafo se mane nkasa ni piesie nso se mane nkasa nti wakasa enye yi
dear sans and ben. No ban away. She said, "Yeah, what's anymore?" Opanyini na busuafo nim se oba no wafiri wo nkyɛn fie mienu nie. Oh. Pachai. One more kasano. Okwa ha no store I say when no store. Hwɛ atiefo asɛm we ho. Unim na re ho ɛyɛ me. Mo ma men ka asɛm bi mfa nkyerɛ mo. Obey. Odi nka ba ha no wa agenda meka bibia. Oba no di nkan ba ha no. Na sebe yen ti ayete ha no ye hwe wo moma so a ye ni tra wo moma ekọ watiko enti baabi a wo be hya wasem wase afiri no na ye ni aduru baabi a wo de asem na ekọ akosie muntie sa ana we kura men kana na adwoma na asem a na asem I'm trying to choose my words well muntie anansesem bi oba ndi nkan be tutere ye de o oni be ma na tie na ya na ma wo problem ebinom ewo big problem no ne say se bema na yire ne ho etoye na wo de bema ne nko adi nkura kwa na wo so a menene na abra badon ye yamfa ne say ono oba no na akoto eto de bi oba tia wade ase bema ye bi eno de oka ho na ono wa fasuma se disika afaase ama obi eye agapade de ma no ene obeka se eye menko amedia asem wei eye mareho na minim na busua kro ena minim ni piesie kro se wo ka piesie a oni papa wei nyina na wo ne de a ene akwada no na dwene wo fom minim mfie a wadie minim piesie no ni mfie a wadie na dwene wo fom kire se awadie mu agapade mu nkwada mu nka ho edisi o mani da so na eye me ma me ne papa de anti sei na aba no eye sei ebiebe ye sei a na dwene wo fom munsanti o na wo wadi nki abayen ya ha oba de beyi tumi na kai mi asem no se ba bia yete no yete do prapram okay enti yen de na ya branya no wa ma meka se yen kobo even single room so ni entu nkwa ye de mo o se yen ton ye de no ni yen konko han dan na yen fa sika no de aka no emfa mpa asase ensan sha siensi mo hwa adwene oba na ba beboye do se sa time aye ka nyina no no oba no de wa han dan eda ho ye nti senka ye tiase ene ba ye ni e hye krachi se tiase ne enkoton na mo fa nkope eda bi han ankoba ne de wa han ne dan dadaada enti sa no enko gi sa sika no o so mu o se de chefa no obenya o se de ye o enko ne o sesa ne o ma fa ne atu akọ sa dan na wa han ni mu enti yan tiase no se da bi yenkum dwadifo ni dwa mo te do prapram nyame aboa mo manyamo amo de asie duru moso wo be wo mprenka se ne mo miamwa mpanyimfo mikuru nyire ne ho na yentumi mo single room bi ne enkonkɔ tenam na emom yenton sanfa nkɔ han dan de yete ase enwiete ene so wonu firi hakɔ ya oba ne kɔse sa ne neoma edi firi be mai ba bi one ne te sanfa sa fie ne ho nkrata de ka ho de kɔye na sebe papa wi ofiri duam papa we ade ofiri duam edi eni sa sisie o de atiefo asem we mu amfo mo ni akire na sa waba sebe wanim wo ye ni yie a enko anim ante o ka so obusua asem enka so okay yate ase wabusuafo nim se emfie mienu ne watu afiri papa we nkyɛn wabusuafo na wo ka ho asem no ɔno nim se emfie mienu we okunu no onte ne nkyɛn enti se ya wo de aware ya konkɔ ho sebe mesra meka se ne da ne de se ema bi no mutrim be ma na di nka ewuo no papa yi sebe ma no sisum na so obewu amwa be chinchim wani ase abeka so oye kunani yen ka no kore mfa nkyire dipa yen fa no kore emfa nto nipa ni ase yen nyade sa enti wo se hwan na se ma ne nka se agya kwa me wo se na busuafo se ma ne nkasa ena ni piesie nso aba no pa ya se ma ne nkasa opanyini akra otufiri won nkyɛn no wa wo ne wabusua kɔ na busua hɔ me pa cho ayekoi ewe he ewo sunya chira oba ni efiri eyebunu ni pa cho opapa ɛhɔ no no tie ɛdeɛn
nkɔmmɔ a na nkitahudie na mokɔɔyɛ kɔɔ so mo ankom a medekɔto wɔ panim sɛ ma me kuma wi na me kɔyɛ ye baeɛ no ne ba no nsa ne nneɛma afiri me fie a wankra me ki me baeɛ no menya na ɔtwe miɛnsa ati mahu sɛ daakye no mahwɛ yi a mmerɛ bi tawim sɛ makɔ fie akɔsɛ ɔbaa no aware abusua ne ahyɛ me nsa nti sɛ mekɔbɔɔ pamanneɛ na nkɔbɔɔ pamanneɛ na ɔba nso agye pene ana ɔfrɛ yɛn ɛnti ɔfrɛ yɛn no ana me na mede asɛm no kɔɛ nneɛma meyɛ no akɔtena baabi na mabɔ mu nkuro na wɔno aba na sɛ wɔno bɛtena ase a menua ɛboro bɛwa nawa ɛti wɔm kaa na mbisa a masen sɛ asew wada woroma ɛnti ko asɛm bɛɛ na bɛto w'anim wɔsɛ o wokɔyɛ wo mame ayie ɛbaeɛ no na wo yere asesa nneɛma afiri ne papa no mu anim no kwaadu bɛn paa na ɔbɔɔe wɔno ne sɛ kwaadu paa wɔgya se sɛ wɔse wɔbrɛ na me na mede sɛbe awadeɛ mu nsɛm nyaa dɛ ade asoa no ɛsɛ saa na ɔgyina so o sɛ wɔbrɛ me na ɛgyɛ sɛ no hwɛ ma wɔn na ɛyɛ bibia wɔ fie hɔ no wɔn na adwenkyerɛ no ɛso Krobea asɛm no ɛnte saa enti deɛ na papa ne ka kyerɛ ne ba no sɛ asɛm bɛɛ na ɔka kyerɛ no ɛsɛm no nyaa ne sɛ mensa mmra Kumasi na menkɔ dwo so ampa ba me hɔ no ɛnkɔfa dɔta wɔ dakyi mensa mfa mabusa pani ɛnka ho ɛnsa mmra ɛkyi yɛsɔreyɛ no ɛna ɛdi bɛɛ na wɔtwe ɛna mefrɛ m asen sɛ asew wei no nyɛ wake up biaa sɛ memenka ngye sɛ meyere no ɔbɔ adwaman ane sɛ dabi mama charge ne mom no ne nyɛma ɔ sɛ firi befie no bɔɔ amanneɛ nti mesɛ wara ma ɔmfa nkwara nya mmra ne yɛntra se na yɛnto abrabɔ no so pɛni no gya fon so saa bɛ 5 minutes na so yo wasew akasa mate mfie menu nie mente hwee waka sɛ ɔmomfa wo nsa mmerɛ wo da ɔbaa no kaa sɛ ɔpapa na ma no ho kwae ɔpa ma kwae ankɔne me sa brɛ me ana mekɔɔ ma me hɔ no mo kaka kyɛ ɔma mete ase nanso ɛna afia mfie menu nie waka biaa ɔba no mahu sɛ wanware enti ɔmfa me nsa mmerɛ me na ɔsɛ ayɛ asi ɛnsare sɛm deɛ ɔpapa yɛ kuapemni akwapemfoɔ so ɔmde gyadeɛ ɛno nti na me no mentumi ɛma papa no na so nti sɛ baa ha no bae yɛne kyɛ sɛ mfasoɔ bi ama so na ɔsɛ sɛnea wɔbɛkyea me Otec 1029Fm. ɛkyi sane sɛ waka kyɛ ɔpa na ɔpa so ɔmpere so no Krobea sɛbi meso misikasɛm no ɛho ɔden wobɛfiri ha no mu akɔ sonya kyerɛ ha no sɛbi menya wokɔ no afa sɛ mekɔ no nnipa baakɔ meka mu no mepa sɛ sɛbi 5 million na asa nkora nso gu me so asɛbi o meso megu so amehwɛ wɔ mu na mbusa me a ɛhɔ asɛm no so ɛno no ɛsɛ wodi dwabɛ mepa kyɛw beree meyɛ obi asɛbi mete hama sɛ sɛ deɛ kyerɛ paa ne sɛ wo sika asɛm kɔ fam nana woyɛ magic masɛm ano no asɛm ka sɛ bi ohia asɛm ano yɛka na sɛ bi sɛ kɔsi pɔn ba de te ha no ma saa sɛ wo sika bi te di no mo ba panyin no ya ɔbaa yi sɛ mo piesie no ɔwɔ mfie sɛ tata yes mu no mu ɔyɛ bɛɛma okay ɛyɛ paa so ɔyɛ bɛɛma ɛdeɛ na aba bɛɛma no aka sɛ bi baabi a waduri sɛ wo siesie ne maame na bere wa ne akɔkora ntam nka wo nsa mo ɛno na obi busam sɛ ɛto ba fra ne no deɛ waduri ɛne oba mami deɛ ɔmɔduro no nti asam bɛɛ na wɔn nkwara no atumi aka afa saa mo mie no ho Krobea nkwara obie no hɔ no mɔto ntasuo da na FM a wɔne me kɔdeɛ obi kɔ nka gye sɛ bi ante ayi mama dɛ ɔyɛ nanyɛ tama ba ha no bɛka asɛm wɔsa de asɛm no asa de kɔ Sumpa FM sɛ stay ka mo ntɔn wɔsi asɛm no a mo kaeɛ no ɔno fam no nya ne kasuo no
nsata no ya sɛ ko ma mrante hene na sɛ mrante hu wuye no ana ye sɛ on wie bibia no ana mo frɛ mene oba no esa koye ezi sɛ dia wɔn no kasa mu no mperfo tumi sɛ ni oka no anya papa sesi oba no ɔyɛ adwuma bɛyi ana me je sɛ oba no ise no dia o ha so aru ne magumu a sɛ bi onde bi ondo onyane no aduane ɔtɔn adeɛ ade na nkwadaa no ɔmo fiiwu ai Krobea me pacho de matifi aduro no mi na me faade ko nsuo ɛna no pa me faade simtire so boka hire se akota nsuo ansa no menya dware a me ba ha se no nye se bi atachiro ye be ho pa na mo nkwa bi hia mo so a number me nkyɛn sɛ o mba yiska ɛna di obi a na sa ya no me tinka wo mu a na mapam mo so o mo nkɔ. Okay. Odia oba no dia koto na asɔrefo anim. Mu nyina na mokɔ asɔre baako. Pacho yen kɔ asɔre baako. Odia koto na asɔre anim. Krobea. Pacho menkɔ ho. Ade ho dia wo mpɛ sɛ obɛkɔ. Sɛ mekɔ ho no ma me hu asɛm a mekɔ ka no ho. Me hu asɛm a meka asɛm a ɛsɛ bi asɛ bio ayɛkoda asɛm o empanefo akɔ no so no ɛnya asɛm ketwa na me nante ho ayɛdɛ ɛnanti na msa de me ba ha sɛ asɛm no mu ni mu enti asɛm no mommoa me na sɛ ɔbaa no sisi mi a monka sɛ mesɛ me sɛ ɔbaa no so a pakyɛw abegyafo so nkyiri. Okay. Na ọba deɛ ɔba no ɔse ne botayeɛ paa ne senti na sese ɔno keeping krata no sisi yi de ko siye ne de emuaya wode ma yetwa ato ne de ɔse opani agapade ne yemienu opani aton ba akode a ɛnde ɔka ntiase nim ɔde yɛ wo no ɔka asɛm no de kyerɛ mo bra mo tena ase ba sɛbe wɔn be ma dwen mu atiefo a mutie sentiase wo mu a moma ye hu ntiase ni mu a moma ye hu medi nkia mama ba mu 2 minutes bi ansana ma ye de mpese me yi brem akra medase opani ma me mbusa opani asase no ma ye ntiase de wo ka no ye container asase ana na nso ya asase mu ana aton ye wo de nkyirem ya pese ye hu ne kese ye kwa me pacho ye container nim kakra container na mu ne de ma wo na de ye ka ho plot na ye ka ho asem na ye full plot ye quarter plot ana ye half plot pacho you na container na container asase no ton wo diska na ye den me pacho anya no kura me kwa asurprise me Krobea no kae no no ma hu se man bi hu pa is that some of beka de defend on ton container debi na namu ni container asase me pa cha obre ni wo container asase ewei me pa o say ewei say pa container asase na namu wo na wei den na wei one number ebubusa me say akwasi me di container asase no echel na da won peso be su bibia na na say aja sese no oba ya meni nya ebomu ne ebobra no wasesa ne niama agim da tuom ise kura me kura no je meje ko hosem odin ko bia anya izo eho odin na me ye den na sabe matue ko ye container kwakwasi part no so ayo so ne mefa ma de ne se ha kwa develop na me mo bi na so akura wonu de me se ho kwai because ise no ebia metie no efe wa kwa ba no so otumia efa na mefa etina me eda na me hwese bia metu abo mienu bi so na bia ja se ntabo bi kwa bo kire na ja so obeji ni fie kwa no sabe enji sasem ye yi a wo kan waka kire ne se wo nton na mo monabo on ne de ma wasa aka kire no obebusa na ade na ade ama no asem wo kan no corporation a commander kura asem wo nim bie oka che se maame asem ade ba se no jare wo ye no ama ko oni sa ayi no commander no ana zo awura me pacho brabeji kata fa court awo commander ni kanya se commander ko be mi se support ko sem se hu we si kwa mi nkura anya no kure
ana mento be so container nam bia so mo pia na kama mo kwa weapon so who say nana Krobea na me na kwese motor port na ma no oh damn you nana who say onye ye sa o enenti no be busa am say na de nti na wan kwanko busa eda no papers no na nsi anti me no na one mfinhia aduasa mienu asa mfinhia aduasa wakono menu su nbai me nkona nim enkobusa nkrata ho asem na mo ba bia mafa ede sundwe ba no ehɔ no mafa eye obo agra asemo on say asemo a ye kan no eye nsem bebre na firi baabi na bedru baabi a aduri na no bi na ye munu bi eka ya na enipa ni bi ntiase ni senti ni sei de nyame aka bomu no ensese odasani bia etitimu de sei awade no o mu nyina ho a obi asuru se obeye na adwen se awade no wajai obibie na no ame ka se masai awade na di we nyina aba asam no hwem mu anu ani Risa asem ne ba ye nem ha ye ka se da bi se chita we die ntimi nkota ya chire se mo nkoton asase wa bra awade enwu ye de da chi bi wa hwe ya ye beji di mbone ya mfa ya adwen anko ho se ene omkwa no nkoton omade ase de ne nke mfa ho ne ye di mu se me kwa Otec Asem Beba Dabi ene omta chire ene omton ma ye na mo ntimi antobie wa nsi bie wa da achen die na besie ni nyina na nke ye hwe se enka awade no odo no ebesan aba na ma mensuru a ebe se mfie ebe se ebi enan kra ne ebi a oba ne opani we de mesere no mabisa muhia se oba ne be ma eda se awadefo ebe se ni oh pacho mfie na de aba a je se wono oda ne dem kra mfie nan enti we a je se wono no obaka hada bi o kan kwa se majojo a se bi ka be ma menka hu bi we emfie nan nie omo na ze oba ne be ma eda se be ma na ko oba ho na so onene na ho na edi kan asa awade eno de enka de omo no tusuo no na emum de obebie na no aga se menware bio no one na asa awade so no enti we no mu nyina na ama na bedru nia edre na nyame kura na aboa se sa abre oba na sesa ne niema because na nyamre se omumie nu tifie ba ko na sa de we ikoso no so tra nye yi a wan hwe yank ye ntia sempa obedie wu me ka wonan tra nye yi a dako bibisi ama wan hwe ya eviza sabe oba na ye kana asem no onye oba afun oye krokro a wo kaso wa wari mfie aduasa kro obi nyini because wo hu na wan hwe mfie aduasa no amu kra no wo de be ma wo no amu se o 30 years enti wan hwe ya o mfa awade ndusu no se 30 years ni oye kama ni hutwa o nipa a utimi se obo abere wa wu because obi a wa 30 years there at least wonya be 50 years aso hu na o kase 40 kura o ma no so hu na me no de ama asem ne kan ye de ne fira busuya no ho na abeduru asore na ama na beduru nia adri ndi yen ha de nya awade asem no de ba o de krata ne ba na no momu de oba no wa ha na wo se onka de o ka no ekwan bi so me ma dwen mu no me ne na nya adwen esono prot na esono container prot na asem a ye ka no container na ho asem no ye misa ho asem a ma opani na nchire bi se na hu hia yezese ya because ni enim say ye ba ma oba na be defend ni afa lawyer na nka lawyer ni momu akirem na lawyer ni momu abu asem na na say wa kire kwan a ye mfa so enti ya ma ya nunumu ama papa ya nkire mu sania o kire mu say container plot no wan ton na bia ona bono na ebusa ano no ka say oni ska o de beye enti ona bono mfa na de e no fa na de anaso okoje hu ska enti sabre e na nka wosenka awura ni kire mu ma ye hu sania wo ka no no kre anasa nya no kre owura sabre asem ne ba ha na plot no na container plot no na ya je ana na wa mfa ne say wo so waton ana na wonton sabre odi case ne ba ha first one no oh ya da ho and the da ho ya da ho okay okay enti sabre ne senka wo moton che sika ne dia na nka container plot no da ho
ndi se sia no hu si aton container no prot no ndi se container no prot no ndi wo de krata ne ba e ma ye di adanse se e ye omumienu de e wo a enye yi a mene na nya adwe na ne refis enso kra se krata ne nipa mienu din ne wo so wonko a untumi nkoton e ma enye yi e na ebia na dwen ne se ma mentena hwa na papa yi nwu se papa yi wudi a se ye mienu dia enti so wudi a automatically e be ye me nko a me dia na busu anso tie wone ne madia ya na busu anso tie wone ne madia enti abusu a onu ani edin bi te se me amte ya na busu anso tie enti we no akra me ne nya adwen wo sa akwan ne so eye mu mienu mu dia so na adi sika toye so na ye de be ma na ye ya nka oka ho enti oba ne so aya ono so oka ho na we ni awade ni nwuye ni nti no ama asem ne ka no etin ne sa ne nti mo oba ne mfa na ya awade papa be se awade we ya sebe mfie nan ya sesei ni oba asesa ne nioma free be ma fie na kwa wie sei no ya awade be o mo tifi krokra o mo na ti se ya awade be oba no atimi afọ han ne dan ekọ ne baabi enti abusua no o mo te ho ye den afa ye asori fo no so o mo te we ho ye den me da se akra enti mesre prot no ayi ne ho asem na ye ka krata no ye de anka awade sem krata no asase krata no ho asem ne ye ka enti oba ne ba ye o amo ye be frɛ lawyer na lawyer akire nia sesi a we ye mfrɛ lawyer bia wo sa asem we ho ye mfrɛ no korɛ eye no korɛ eye nipa mienu ade eto de bia me mfa wada wo ye sa wo ya ma na me na me be wo be ye ni fa adenti no obey de opese enfre lawyer se lawyer ne ba ye no enfre lawyer masa mfu ani bra ma so lawyer mesra mfu ani bra ma so se me ka se enfre lawyer se me ka se enfre lawyer metia na wati ye enfre lawyer masa mfu ani bra ma so fu abufu ma so ja kwa me mayi na frim adai enoma bi wo hono mu a eye asisie straight kanokure no yemfa nkyire nipa se ade yei no eye asisie straight na ne kan na me a ne be kuye enti men kan lawyer kra ye mfre lawyer ene ka wo die na fe me a ne be kuye masa wo bu fu afa so na me nu ni asem se ya kra de me ma nya de bi no kure wo me se papa we se ni sika asem nye papa we arehosem ne se oni bi enti do pra ni mo no ho na no ne oba no tie o ene nkwala ni nyina tie o enti ya bobra ne atumi to asase na yesidan ya madan na duru moso a sebe enka ye presi ye betumi abo bi so na ye ne ya kotena ye do pra ba wo oba de ba mai ba se ye nkoton se japade no we ye fellow ya ye de eja kwa me won so factory na mbacho medasi na fe we ye be bie to the public court public court and the beja eji asem we o wa sama be na ntoko ade me beku etiefo mo be mo ya mo nka ho asem do kwa mamu mfi wone me ku mamu mfi ma ware ne ye oya do ya we pese wonu obi kura efre no wonu be ko ba de obi a pese obeyi nanim na ye hia de bi nso ye se wo ware ma media ha me ne se for better for worse no almost owuo mo enkomo menene wanti hey se papa ni sika sem ko fomu a se otena ho o die na okoka o ma nya wedding ye fie de yo na ya mimi ni mobile bi a ni papa si fie de a che no e na ni kunu ba bi ti e na okoka che ni kunu ni se yanko han dan e na oji sika na oni kunu no ho waje o na odi na kwata ni papa fie ho na fie bi no so a o se papa se fie ro se wo tum so ba na di ani mo fie si wotu na osan kwaji interest osan kwaji bi fie mienu so na osan kwaji we na be ma ne to da me na o se de be fie re kwa wo ha me metu fie o na o se wo wa se si fie ma o timi o ntia da ga o fie ro no se ami tua se kwa wo so otu no se wa si fie e na okọ e na o se fie we fie ro na wo me se me fie ro na o ba se fie ro na tu kwan okọ ba bi no se fie ro na ma sika ni ntua komra ekomna yo ba ni papa fie and for all these years what this guy be man what sao what scan no dey ye nyina nso de atimo ma si fie
hwa me oba no na ne ho ye me nwanwa kakra woni se Michelle na wo nsi dan ne kura oba se nkomoton port no 1.2 billion me boa na on from banko university na akora na we university ni we a oba be top port ni bia mo you see nti yanton no oba na ni sudodo yanton na wo ton plot ni se see ayo na uskabe na benya da koto fofo na wo to en ko mo sense bi nti ya wo se wo koto no ade ti awon pren mo so na woni papa ni ko se baby 32 years ni wo se na wo ti anka ba tena no 32 years wo se na wo na ade ko Mr and Mrs Dina wo so Mr and Mrs Dina wo so so wo se wo koto ama me kwa me ya metie ya aja kwa me metie ya maybe say na Mr no way wo ti mi kase papa na wu wo go na busuafo wo ho na ne baba ma no wo hwe yi wo ye be ma ne baba ma no wo hwe yi hwe se wo se wo busuafo nyina mo brantu kokuna ka hu se baba nyina nyina kire hwe Echine bi. Yes, oba bi say je na wo de ya busuafo nyina no wo na wo se busuafo nyina mo brantu kokunu na baba nyina nyina ho hwe wa one day baba so kede dada de na wo de ya old man no ye hwe yi ye hwe baba papa ya duro na yira ho sem ne se botomu nye botomu do ono a ne fa bokiti e de call no ani anopa ikra no ne dware ya ko ni so go dware ya sana enkwada nso hia de a be baba be yire papa nti ayira ho sem be ni aware be mani ani je bia aware mo ntafuri ya be mani aware bia ani je bia aware mu ja je papa yo na ni je pa ne de na ni je pa ne de mfie nan ni papa yo ntafuri bi da na nya ni papa mbona ya ka wa ari sanko wo se botomu nye na se bi wo ti abontimpo wow ma me ni mrafom na ye hwe se okunu ni sika mpo na se oba wo ye japade wa ware mu be ma ne ka ho bi ompe awade no omfa be ma ne nsan ehwo ni asem no 1 ehwo ni asem 2 ejapade a ewo awade a ye wade ye mu no ye nche japade no obi a nya ne de obi a de be ye no enti e no na sebe oba na fa ho adwen se ne ma fa nkrata na kosie wa memfa won san so mre wo e kire sa wade ne konkon enti wo mo twen sesi papa we me metumi aka ni pray se ne wu ebeye nipa bi de no kre na me ka kire one no ebeye nipa bi makare busofo ko sa no ebeye nipa bi de eja kwa me da se wate oh e to de bia ma munhu me ma mobo munhu me ma mobo to de bia munhu me ma mobo sa ne o ma bi sei nti e na ne ma ye nananom e wade dodo no eye sa ne o ma sei binti ne ma ye nananom wade dodo e no boa wo tete me a me ko second ho second tete na wo be ko third ho meba enti e bia ne yere no miensa enan enum wo a wo betete no kra no ye mbe hyew se eduru mi na so yi oba na me tete no no anya ne die bia wa nhwe ye mpa o ma me kra me nche bio nanso enei ye de som akyekyere ye ho eno ne ye wie ye no awure ya samu a ye kan te sede no oba de ye kan esom asore se miensa awade enti ene asori ninti ene oba ne ntumi mfa be ma ne nsa mfa nkoma asori nti sam de be kona ye be ka sabe na makose awade nti ene omfa nsa ne nko na awade wei eya awade be awade asabi oba asesa ne nioma firi be ma da mu mfie na nie wote oba bi be ma ntin ba bi eya awade eya awade mommy en fresh spade say yes spade me en go kasa atrekese no kore yen kamfa ntu nipa ni ase oba no hweye asase no edan no onu nko antumi mfa enye ne dia container asase no honorable ne de ma papa wei sebe ade na da ho eye krom amanfu ohia asase ndi ayade enam so ode che papa nti wosan ba bebusa ne se asase ne da ho panyine me de ade ama wo se mimi ni kapre honorable me de kwa yo se ne ya untumi nya sa ade a ma me mfa mu obi no obi nso ntena so sebe ya numpo so honorable ne je taku sempo a no ma papa we bi di ya honorable no onye bone kire se ye kan ono na ahweso amana da ho abeduru sam pempen so enti ye digina so kase be ma na koto container asase
enti ene half prota yesi so dan yadru emoso ya me mienu nyina de no oton container asase de ene we so ye me nso me nko ane me madea ye ka ne sei na aye sebe mama yan ka no kremfa nkyire nipa ebi di adwin bi ene de kwa awadiem be ma wade wadwuma o emembe etie me mama me nka no kremfa nkyire mo wade mo adwuma na nei emunya utiri ti se na ntwie ti se munye na wote ho wuntumi nyi entumi mafie enyina utiri etise na ntwie ti kire se ye ne ankasa kura no Dr. Mankwa ena me honye de enti doctor ena de obebo ahyeme na wa mo anhyeme a me yire ne me makura ebuada sei na be ma be kwa akoka no okay yen sure ba Dr. Mankwa ena me so me miniska wa mo aye ne ame ne me ebuada o ne yi be ma no afrim kwabrane wa wuyi hu frim o nso yi frim enti ware wadwuma why ware wadwuma yeah ware wadwuma Dr. Mankwa akwaba akra ya ja enya bodi kura de mama amanfo ahunu se wa badada pamcho me ne Dr. Mankwa edi nkomo simadu ye bape me bia homa na tum ena me se sa asem we ye jeje the public court enti mu atiefo ena asem we memoma bam na moma ba be jeje awurade fie heba center ena Dr. Mankwa oye panyinipa wada no na papa na aka amayate ase se baabi atokro da woni padua ni mu bia no aduro bewura na wura mu nso a ekwa akoye adwuma doc enne nso ye dwada wada me buru ya sehia de eni enti mfiri awurade fi akra wo de ebeda wa meda wase ma de watifo no ahwefo ase ni ado twedua mpo nyankopon so ase na da bia so me da ase a wo mu nso o mu fam no bo mu dalete amanfo mu ba no otwedua mpo nyankopon wo nhyira wo mu pa no wanyi wo mu nso akoma so ade mu wo mu akra ye trans dwara ase na me toncha kese ama me ame na ba akopɛ agya wi ase o mezi na na etim na pia wo de na wabofra me ma ha awie akra trans nso na se da bia trans na ye dwada nso na se na wotwe na hyase ni ese ya hyase nso dia wo se adu papa nso nyankopon de adom ye nso bo hu dawru na wo no mo chemato mo haw koda na bi nso mso tia no mso otime atua na mo e kina entrance kese de no mso du mo hawa ba be dawru ade na otwedi ampo nyankopon ahwe mu akra trasi da bia mekira kwa mesi ni ba bia mo krono bosi red park ho na ebutua edi dwuma me so foka no kayetia kaso bi si wo atwuma kwa ngoma rural bank nenim usi ade cross kwa na odi obonsa praja fo ni gina ho buso nso hwe busi taxi fo no ko wa do be kan so oba awurade fi o meka se ho na ayarasa wo akra trasi ene de medim number na itudwa me sori a wa wo ha wa mane ko da na bi da so ma moya de bi din anasa nkomo bi ha wo na se me no wa ntwetwe kra de frɛ me na eti ho kakra se otwedi ampo nyankopon tumi ni ahoden betumi aboa na ya ka kire na ya kire kwa na mo aba ya trasi me number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 akwata na bia me si trade ayese kokunmotie no mintimi nsan ho mopoma no nyi wa wutie mi na awia ye de oba awurade fie ba center Dr. Mankwa wa wo hwe me wa wutie mi sisi ana me kasa kire wo de asa wo wotiade akranko tiade bia ha watete wache wa ya ne nkwa anase so hunam nipa bi etia ne ya ana wadamfu bi anase obi twetwe nkomo bi kanti yade ho asem ye ka kranko de aye den wanu moduru anu enko yesi ye koye misagiri obi wasema boka bebre enso twedi ampo nyankopon adom omba awurade fie ba center omba benya drum mu to mu wutiem sesi a wo utina fadwo ase gagaga obi wase mitini mo edududu obi wase ase no mo bi ni na mitini mu obi wase mitini fa ase bibi pimpim mitini mu wase me de asa ade so bi na so me saafo na me kasa akire mu na awie obi wase tiade amena ne kokokokokokokoko tiade ni nti nani so ayi ni wisiwisi wase me hwe ade am hu ne ye me de mani nso ya me hene obi wase mapusa mani saa obi nso de yete obi nso de agrakoma wo de wa wutie me
tie me kyerɛ yɛ brada entrance kɛseɛ froka na bra kono no mbosie red park oba doctor uyade no haw no otwedu ampo nyankopɔn wo de ba awurade fie ba center obesoe ama ho ataw ti yade ni nti obi wa nitina ne ya ma ese na so me ka sɛ na so no ma ndududu obi wa se masom ya me kyen obi wa so se masom me tidede paawum obi wa so ase sun bi wo maso no mu saafo na me no mu di nkomo awian so wo saa wo haw ni bi amane ni bi a wo kyena eye benada tumi kabla awurade fie ba center entrance kese wo ba mu woduro ama ho atɔ obi nso tiem sesi atiade ni nti ama nka nkasa pampan wo nanum wontimi kura ntimi nkasa nkyerɛ nipa wontimi nsere nkyerɛ ne dɔfo obu ahomache kuro ntimi ni nkomo saafo so ene sɛ saa enka ne bi wonum na de wo so ya aduru aya na nkwa wo de abra awurade fie ba center wo ba mu woduro ama ho atɔ because ho yɛ heba and spiritual dia honhom ta akiri ne de honhom ade be ka honhom ne atu saa ya de na fura ama ho atɔ me kasa sesi obi tie me ye wo tie me se me de me tu ese wo se na koma bɔ ne kim wo se wo ho ase na ne yamu hyehye no wo nante kakra bi anu abrese wo trase wo so wo se me pressure na akosoro akoduru say 240 250 wo de ochina eye brada ye trase tumni kanebla pressure ni nua no nso a wo ye diabetes no se bi wo so am se wo de bla wrade fie bra na emu odom wo akokɔnoa konwa ne tu diabetes na se kra enso so ano etu ase wo se tumi ene ahoɔden ene ayara se otwodi ampo nyankopɔn de ama wrade fie efie ne plamo abu am obi a wo wo tie me nkanka mo an wo ahokyere mu no wo kasa saa wo wo ya fa wo ha ne bra fie ho na awurade nyankopɔn won show na ahontɔ wo tie me sesi a na so won so de ande wo de wo se me de ande doctor me de ande bibi na si me epa ye no ensu afiri mu ba saa ma ya enko edi mfinhia ba aduo no kura de fabra ye frɛ na abɔ wo ba otwedu ampo nyankopɔn na dom eduro ho obu nso ane de ensu si ni to ne de ye kɛseɛ broni friend freestola koko nini no ebia ye na so aya na nkwa tunika na bra obi nso ane de no bonso bekoto ati bewie no sabi owo adidi facha me na ne kokobo no pie ba saa na bonso be ye ne ya hu nyina kokora ba egu hu nyina mo ntimi kura entrase sese obi a da ho che no pia akɔhye ansa na ne ho atɔ no odi ya kira ye trase pra ba gi aduru o wa wrade fie ba center wo tie mi sesi ana se bi kura na diabetes no akɔfa kuro bi abeto nan wa mia na ntimi ho ade bra ye mo aduru wo banum bi na ade bi amia no anse kuro no bewu na diabetes no wo mogya no mu ye to afuma ma ho atɔ wo tie mi na so wo tie mu ye bema na sesi a wo tie mu hania bi tetewa wato moto bi na ate so a abeto ma wo de tumika bla wrade fie ba center enu aye ready bra ba gibi na no ma ho ntɔw obi tie so wase me na ahyehye me wase me na ase na pagya wase me de me na no ho no wase de makobi na agu ho me na no me nu aduro kura na ma de aduro wasaso enko o de abrawrade fie ba center ya mu aduro nom obu anan de na kidi na ma na ase na ho a aduro mu de me tirimu ye ntimi se ensi me kyerɛw kono anom ya no na ase na twetwe wow o de abrawrade fie ba center wo kyerɛ ye trase so oblo wo sa mu odi achima to bi ato wo ni padua no mu bia no odi omlo bro no mu nyina no akoma no mu nyina ya de haw bia no wo ba otwedu ampo nyankopɔn na adom na dawroma fidi e krabai na wo ho ya de hwo ni padua ma ya nyi usika obi aso ba mu sa usika na mo ye hu haw na betra se de ande obetua sika because obi timi boss doctor obi di me ko na me ba ho abaji awi ansa na de amamia na mabusa se nti wadwini koto nsuo ma wo de duro koyi na wo de duro asa betuma yi ayi adwene na wo de nam be sha no ansa na de ayi nam na na de nam na yi nam wo nsuo mu enti se wo tie mi sesi ade wo tie mi wo kyena ya brother entrance kase ne de so obi du kabina de wo de wo so adana dan se nkwa wo de wo mfa mde wa fabla nyangopo tumi wo ho yemfa na wo kan usika ma na ahontɔ ene etim de nkra ne sese pesi nkra ne se onya bi baba de tumi ba usika ama enti wo tie mi na sese am number na etudwa me sori ade frɛ me wo frɛ me a wo ne wo haw no ama ne ene me nche ma mo bi su ni ade ma ne haw de ene me nsusu ho ka kyerɛ me se doctor wo ha ni wo haw we na da me so wo betimi aboa me ana ne ka se ani betimi ana aye ntimi number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20
20 66 66 33 33 wa wutie mi se stroke bi ayo oh awia nyudua ya de kane na ho dadaada so nyudua bi abo ato foma already fie no obi wo baba cross mabubu ontimi nante ebu 3 days yen kase aduro ya 3 days die ba nyankopɔ otimi hye no ho ne munyam odo oba da bia me ka me si nyankopɔ ne sa yade na maje hu sky dey adi ayane sa wa awurade nsam nti won so fra awurade fie heba and spiritual center no ntu wo haw ne amane o stroke na yew na de wa ya na nkokora na de bra wo ba be trans be hwemu ansa ya hwehwe na se fi se tumi bi na ya ye hu nyuma de abo wi ba mu oduro because entine duanye obi a ese koda na enyanya awia na yema de ese ya wa anya adu papa amana ansa anya ni ya da no kra bewu ba wurade fie ba center de oba ho a yankopon adum ni tumi na hoden ya ye de ese ba bi atokro da bi aduro bewura no oba ba mu oduro papa de ayama ye be yama ma obi timi tiwa na aye ne moto de aye aduro ni wodi ni ho ansa na obesore akwa wasore akọ because obi okro beba no aduro de ma no na otisi ya na ane agi aduro na se no efie bu obi di aduro na aduro no oya aduro ne nye baba awurade fie tum kasa aduro mfa ansa nka ya kwankire we nyina wi ansa na owi su aduro obe wi omonso no afre no odi adanse umpo na apede yen misi ani baabi okro no bosie red park wo kira ye brada ye tenase e kyan tenase kase de wo a wutie mi bia no tumnika na bla odi breast cancer na ye wa de fa bla wutie nsi aso ase asma bi na aye obi aye wunu ana asa aye wa na wofa bi ana maami bi ana yonku bi no asu ho a odi dalet na awurade fie on famla ende da bia me kase ye fie tumi aduru wo ba de be mawo ne etu ase ama na ho atɔ enti a kira ye brada ne de wo a wutie me obu ane de no nso akwa ya adwumasem obu ane de na akwa ya honhum sem obu obi ada ne so agi niska so odin betu kwan odin be kwa abroche ne se na akwa se na wo so ga na ha o because bia person odwane firi o mam ha enso o man ya America mo pese mo ko se suro na agi kuro ni nyina afa no yenso ya ti ha kama ye di efufuo ni e ho to ye enso ya dadom giskan di wiaf no ho po o bia du sika sa bia bra awurade fie ba center wo ba mfa ansa pan ma wadwuna koto nsom ye de nam na yi nam tuba me ka so be hemanim me ti radio so ameka se ye mfa ncheme metuaka tuba ka so ba bo ahon ne bra wo ba na se etumi dia no be ka ho asem ende ye nka ho asem wa company for so pinchen so a na ate se koto obowa na apusu nunum so a na abete ne kankan ntu akira ya brada ne de entrance kase koko hawa de bra wani suburu wa de bra obo se ameka se sesia wase me de me ye bema me asem kofom kra wo de so ntimi mpema wa na bra wa drobo ya friend ya adwede bites babaji ya adwede ni bi akora ya de adwede na eyo nti ya friend ya adwede na me mark akra se la kuma bro akra se sia pusu no e fro pusu na gaba wo so ma say yes se abadi enyangopo de tumi ni ahode awuram na no ma ya de ka ho ma ya adwede na ya adwede no mu say yes e wa dro ne wadu papa ba ya de akọ na eye okay nti unu ntwa bi awo nya bi ade nsan unti mfa nsuo nya ma no nya dai ma no yi nti pa ya adwede bi abra o ma masam kofo mo kura na de blawladi fie ba center e ho na me so obu obeba na de ewu kura na timi de ta na ya de wodi aba na ya de afra duru ansa na wasa usawie ya ote latri bomba no so ana bema na sori nti usa wo ya bema na mema sam kofoma o de bra mesi mwa ya mra ne bonko ena se o ma ne wu nso a se kutu se bam ena wu tie mi sesi ya wo bi a wo tie mi wase me de makwa akwati gonole abi mi bema mu hyehye me wase me bema me jonso ane mu apai obu wase me kwa private am chima na nsuo futaa bi firi mu ba obu won so gonole ama ne honam nyina ye ne hene obu won so obonse na no nka ma nyina ye mfitemfita okay gonole ano ama ne ho ye ne hene wa ya enko utie mi atumi kan bla ba ji aduru ni dane ha bla ba ji aduru wo fa blood bla ba ji aduru wo honhum wo ha bia spiritual knowledge bi da so a spiritual captive wo de honhum no mumfa na obefa no mum a wono nka hwebo wan so no abeda no mumfa na obefa o tumi kabla awurade fie ba center brane amfa no matumi no so tumi na otwodi ampo nyankopɔ de ama no eye nwuma kese wa awurade fie wo kira eye brother entrance kese misi ani ba bia okron no bosie red park mi number ni tu dwa so pra number na 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 33 any baby okrono bosie red park
amen arofo we ye Dr. Amankwa ono ne panyini pa wo da Awurade fie heba center no se wo ba Kumase Krombo sie Red Park a ehona Dr. Amankwa owo na odi ne dwuma na ne dwuma a wo die ne nso ye dwuma di a ano ohye ye kan onuada sani ubetutu anamo na waba be piem ewo na kache opanyini no enhwehwemu na wo so ya wo beye wo de aduro be ka no ama wo yade ene watete no ahoto aba wasori wo be frɛ no sese ya ewo 0241 09 3915 ena 0549 206633 first ahumeng na wone Dr. Mankwa of Awurade Herbal Center enkasa dia wonte ase ne papa no obekirikiri mu dia mawo ena we Volta Real Limited for nso Nyankopon hira mo pa no onye mo kese anuanom se wo ba Kumase ahodwo da abanya aha ne main office ne wo ukosunwan tachiman ne do ma nyina nso a Volta Real Limited ya wonkra batado na de hia ye ya homa trofo no obefa ya homa no uni ebedi nkomo se wasase ewo Ghana hamantem bia mu a wohia nsuo enye nsuo ni nsuo ensuo ni nsupa ye bekwa kotu nsupapa e de amawo ama wo nsuo anyu ahoto ebabo ho drill na onue nyesa wote da se ebra wa na wo ma akura so Volta Drill Limited for no momra metu nsupapa emfamawo wakofa nkwanchanfo ebi omaba betu problems nkoa nenemu wode efra yen yemra mesiesie ne kama emfamawo yen ye wanimdifo no yen ne wo mfidie no ye bedwam na ya pai abuom na ya twinso kroje ede amawo ufie ho wadwuma mu ho ensu adwuma a wo pesa wo ye no fa wo ho bata Volta Drill Limited ye number ne ye 0244 299520 0244 299520 and 0266 43 2210 when you anya sa ahumai wo be frɛ na woni Volta Drill for abonkomo na dia wonti ase bia na wie won mo akirikiri mu nso dia bawo na de fearsome 3 eno nso ye Ebenage Herbal ene de aduro yaba na nya aduro ni din na de fearsome 3 o enuro ni ye miensa entini miensa no ene ye kabom nam se yade suro na yade huna o dwaninti ene ato ni din de fearsome 3 na se enuro miensa no ene Hepa Plus Pavi ena Plasmos enuro ni miensa no ene Hepa Plus Pavi ena Plasmos se enuro we miensa ena so nipa da se ni wunya bi nonnom ewura nipadua ni mu a wawie ni se ntine sei ebo wu nipadua na hoden ho ban yade ntumi nka won to fom Ebenage Herbal for na de se enuro we yaba enuro ni miensa no ye wo bia nsuo ye wo bia nso topa ye se wononnom a ema nipadua na hoden gina brane ene se stroke yade aka wato ezikire yade bi yawo moja bruso bi ni anasra de ador wa bruso etridi yade e hawo ana typhoid watenka ateko wa ye mrempem ana infections wode nonom Hepa Plus Pavi Plasmos na wononom a wawie eya pe kodu enumbi na fatu akire asbema oba ya pa tadwibi na wigu akire as oba ebeboa opa na ba bi eton bia nso kwa Hepa Plus Pavi Plasmos no ubenya bi ya number ye 0542 778572 0542 778572 and 059 13 67898 unya fresa huma wiya ya beje so ye no be kasa de wonti ase no na wie no kre ene se ye be kirikiri mu na ye de amawo na Simple Plus eno so eye the trusted brand in Ghana enuanom ne adofo ye kan akwanya no aba maune se won so obekeka wo ho na wanya ade papa enti ade papa no ena me pese me ka kire o se phone accessories ena ope papa no atopreko a
ɛsɛ sɛ wonya value for your money mepa kyɛw o phone na wo use no problem a wonya wo nyinaa ne sɛ wo use phone accessories papa wonya charger bia na de charge wo phone da bi o wo sɛ wo battery no na huhuru nso a ɛbɛ pai wo screen no enti da wo bɛbɔ ka basa na wo nte ho ase wo pɛ Samsung charger wo pɛ iPhone charger Android phone bia charger sɛ simple plus die ne bi onua wo ye abɔ adwemma obi de ne sia fare no kra na make kyerɛ enti adenti na wo pɛ phone charger no won to simple plus die ne bi preko mo a mo pɛ power banks mo pɛ phone batteries mo a mo pɛ hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset no sɛ wunya simple plus die ne bia wawie sɛ your phone cover iPod ana protector na wuhia phone accessory bia wo pɛ bia tu atɔn ana wo pɛ ne nkronko na wato use no yene ya ne ahye da kurukra koye papa no ɛde aba preko enti bra ye nkyɛn wate na nya osika ne ho mfaso sɛ wugina kumase ya kejetia Dubai getu animu ha opposite pepepe opposite kejetia Dubai getu no aha abrosan esi enhwe animu no kejetia Dubai getu nhwe animu no sa abrosan no fobra first floor na simple plus aso ye kese ba ko ho ena se wo ba kejetia enka ne ba bi a na ho ye toilet na ho no a masala chi na achi ho no aha nso simple plus aso ye ba ko ho ye number nie bibia ni a frɛ yen wo ya yira frɛ yen wo hia nkyirimu a frɛ yen 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 and you are not for asem we yesi ye bibie to the public court ye bema muatiefo and amachire madwe papa yi se obebusa yen se de wo kan sebe odika ana onika ontwa so de mo madwene kire mo no mo be kira yen ne de ama papa yi ana wono nso te ha obetie bi twa me na mentwa me homra apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso me pinie menti ase me do tie hepa plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo aduro ye ma general well-being ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, woye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wonso woye Hepa Plus wife na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Adaminim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Daewoo 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na ekura yi. Me ma Daewoo 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim. Sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Daewoo fo yi a na yɛ Daewoo ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi ene ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo so the Daewoo ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadi nkratu yi atu
obi benya wo a na free yade ɛna apomuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi sɛ o magye maduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyarwa bɛ sɛ wo ha ne akyire asikyire yade mojabroso kokuram ahotutuo ode epua bɛ ma ne hunsu agene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam de ne nase atata stroke ɛna de na pos ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei de ayɛ abusuan kyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awo ɛkɔ gym mompɛ high protein no binto ɔbaa bi a ɔpɛsɛ ne yɛfunu yɛ flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food di aba no ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛ ba ɔman yi mu encrine wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn Sofolai alignment ɛna tema wobɛnya bi atɔ Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔ daakye ho ban owura bra dabia sanopo awio anwumero mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba kokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwuam afrom obetu ne ntentem firi se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he bi koko sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Hey, Akra, what did you feel to do? Aden. Nansay, in so kwaduani aye dabroso. Nanin kwani na bomu, sofoma na pai, sofoma na pass. Hey, bra, asemna na wakano, nani secret anything. Hey, T, Sister Marco kofa bae. Ono ani akofa Sister Spices dia bagwaso. Spices ahudu bia Sister dia bagwaso. Onani mahunta sem yo. Se wo feel ya ponchia. Good flavor. Sa wo pese your fish nkwane a. Fish flavor. Sa akukọ nso no bari a. Chicken flavor. Na sa wo pese your stew a. Stew flavor. Wo kono do beef a. Beef flavor. Sa wo panu dudu atu atona. Ana sa wo pebetema. Enu an so beko edum pampaso. PZ Roma Hill Swami Market. Ena Bantima Market. Enkran so CMB ana Okanshi ubenya bi wo ho. Freyen ewo 0243 535025. Ana 0279140940 FDA aje edwedie nkratwe atum adepawre nie krom hade wonkwa na wonim adepa no piaw unim entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus sa wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pa hene no se me mochira kwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on a papa. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a sip, make you feel the variety. Bigo, refresh
Otec 1029 FM. Taste, refresh your vibes. Wofa na se break kwesi sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ɛhɔ na megye me Western Union sika nyinaa ɛfa seche dumasi rural bank wɔn te bank in 1980 wɔn adwuma penti wɔn atre wɔn nkwabaa mu wɔn anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers ɛnso so aka ɛho dwumadi a banks edi bia no seche dumasi rural bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nyuma pa wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gusu ɛton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Wamo Eyebi Ewo Omo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi amedebetire medumemu na kwambe na mefoso amesabeke Omoma salary workers loan, public and private inina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, nanodia yedeba abaye juma efo a omoje omakatua efa controller and accountant general. Sechedumasi Rural Bank meni ajo omohihye no ho pa. Ne mehu omochi akwan we. Omo headquarters no was Sechedumasi, omo ben edwa no. Edwa nso omo main station, omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edi nhwe animu. Anwraga Onion Market no omo ben no pepepe. Aboabo omo asoase kwa no so ho a. Post office no achipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal adidwai omo ben health center no chechire afija kwa abre omo ben police station no enu ntisa ya frefra 05016827737 ana 05016179224 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arofoni this year, Yadamwasi Bru, Yakoya, Yasamba. Aha, ye 102.9. Aha, eye, Otec. Asem Beba Dabi, you made your own Wasugusu Amutie, and every ye more heye. Now, said you meeting can yes, say, openini, Akwasi Ajamai. Na semwa ode aba yenimu no yebebie to the public court ama moa moye yetiefu adwojefo no mo ankasa mo kire madwen se asemwa papa yi kan sebe odika ana onika one ne yire na tie nemom sebe obi a wode ne nsa besoso dodopra prem ena no ono motie ebobra omatumi akoje half prot esidan amedan no edru lentil edru moso enno omuntumi ntonko so oba ni dinkan ba yanim ha eya wadesem enti yamfa amafidie so yesiesie wo fom kire se eya wade montena momobra se be ya mobetumi esidan no enkwada num de yenyei musa oba ne de odinkan ba ye ne se enka bema ne ntiase na nka omo half prot ne dan o masie dru emoso no omo nton na wo mo mfa nkoje edan pa entinem omo nko han dan entinem na omo mfa dia ebeka no enkoto prot foforo ensan hye dan foforo esiase ene ehu se da bi asem oba wo kan de enam ne kwan so enti saa de enye yie enti etesa de a yenhwe montem asem no na yenka se no oba ne mpe na wade saa tama wode saa asem ne ba anyina no no oba na han edan dada enti okọ ya na okotu frim se ya nka asem niye enu okotu ye free danim watu afri homfie nan nie
ɔse ne som sɛ ɔno de nsa kɔ a ɛkyerɛ sɛ wase awareɛ enti mfie na ni ɔno ɔmfa abɛɛma ne nsa nkɔe ɔno nso a awareɛ no sɛ agya yɛ o sɛ konkɔhoo ɛna papa yi sɛbe ɔno nko a ne teɛ ɔtene baabi ɔtuo no sɛ dan na wɔn mu asie no asase ne ho nkrataa no ɔbaa na fa kɔ ɛna papa yi sɛ daabi ɔno nso nte aseɛ ɔno na ɛyɛ bɛɛma na asase ne koraa no edin a ɛwɔ so yɛ Mr and Mrs enti ɔno ne hɔ ne sɛ wɔ ɔbaa ne sɛ daabi efie na papa ne timu no ɛpono na no akrɔmfoɔ nso wɔ hɔ ahwɛ yi a no obi abɛwi akrataa ne nti na ma ne fa kɔe afɛdeɛ deɛ ɔbɛka ato akyire ne sɛ papa yi nya container asase papa na tɔ container asase no wabra ɔno nim ho hwenti so atɔ container asase ne deɛ a ɛne saa half plot ne dan a ɔmasi wɔ so aduru mɔsoɔ no ɛyɛ ɔno ne deɛ enti papa yi nso sɛ ɔnte aseɛ onyaa ma ne nka sɛ wɔni asɛm anaasɛ ɔwɔ asɛm ɔbaa ne mmerɛ ne ho asɛm fa nkrataa ne mmara ɔmpɛ papa no a ɔmfa papa ne nsa nkɔ enti deɛ yɛhwɛ ɛnie ɛnɛ nhoma a mede di dwuma no mepamkyɛ ɔmo ntie nhoma yi na monhyɛ ne nso Asem Beba Dabi namba no baako ɛna Otec studio line no nso baako enti mebobɔ de ama mo numbers a yɛde di dwuma ɛna awie yi afa mo calls nesi so ɛyɛ 0536 22 2554 0536 22 2554 ayeyi ɛna 0505 22 4944 yɛse baako ne nso ayeyi enti ɛne 0505 22 5578 numbers we nyina betumi afrese so yɛbɛfa wo na yɛde wo aba line so ɔfrɛfo a wudi kan wudi de sɛ na aka sɛ free hen Krobea na Yaw Asante aja yo di shepherd ku Prince Malik ne madodo ampuma kwanta awat mamponya Prince ma mintie wadwe nkyerɛ yo de mamfa akonya wo so na mche me DC Aisha bebe obia papa no boy bi papa bebe obia me tia no Krobea na Yaw Asante se e ma ni duo ho ani bre wo mo afam papa ke onim papa ya tnase awu mamu numo nna dia bibia ni nsam no wa dan tontrowa nna dia wa papa bia afa meboa na de ni yakura ne se ne papa nyi na wo no bia wo kwatete yes na so papa ko sa problem mo a wo banya abutre no papa tnase no mo ka mpenfo mi no abomu no wo mo na wo ta gira ba bi to ayampia ese mo ma min kasa ensa fupa na akura ni dino ma me so wo tu ne panko no be share difo personally makraw me da se hello we did the sana kasa free here de share ba cho from kwame yeboa kasa free Asante be kwai se ko kwame ma mintie wadwe nkyerɛ ba cho oba no ti se adwuna wanya no enye azimpapa eye sisie pa ani wo sisi be ma no e so nti kwa bia ko fa so amobabo be ma ni bia no mumu ano Zaman so hwe mu onwa ni bi anye so nyina obekunu no ofafie no ba jo bye bye me da se ene wadwe nkyerɛ hello we did the sana kasa free here Krobea Kebu ache ma mintie wadwe nkyerɛ Opa ya na du ga bi a ho bi nya no ma ho a on ti ase ya makwa bre no ho aye ni bi bia no wo be wale wa wo ti me shi na ba di ka ho ne ne bre na be na se mi se bi mu na mo ya de na wa na wo di wo kai ga wa ya ko ni mo na ba bi e wo mu no de wa se tari na de ko se ma so fo se ne nkasa ana ne ba pan ne na nkasa na me ya ba ne ba wo e ma bia ana ko bi di nwa ana nka ma me no ko ka ana nka bo se za ta mo no e ho na problem bia wo me baba e ja me nya ma ne nkasa to so na je wo de me da se me de share hello we did the sana kasa free hey hello me ba cha me de under wine ma mintie o me ba cha me kasa free akosi pon company limited ne branch e wo ko polidia okay me tie wo ko fodua me ba cha de me kakra me metima kan se kwase ebuo na oba no pese odi bu be ma no because me am ne oni me kasa bi ato me ba ni nyina mu no meti me akasa abedru oni de mo we na nka mo nka bi na che na abia mo be che na mo de papa ndi be mana na mo de papa ndi na mo Mati bro under one me da say hello we need the say na kasa free hey Krobea na Yaw Asante yes sir
Nanapia, Nanapia, Maminti wa game tray. The baboon has maybe among my assembly and say, Mameno, Baboni Tribupo, say our real Nadi of the worry, over for the Papa. There, Krobea, Asem Beba Dabi. Obi akọkọ no amwota ni achi apotiti wa bampa ya tisanaji na sofo njo bampa ya nyame enti no ala awari no yantra wo obi hawa na bidin ti ai so jawari bema no. Okay. That's it. What can who is our name of Japan? Yansia Dase, a Japia. Hello, we did decide I can say free hey. And I'm ready one council, Mr. Jobini. A Jajabi, Maminti, where? Mam Jidiso, Yankopwada Roma. What's your body and so? That's a joso. The Empesa can say Obana Kasaudikati key now join bad sense on 2 months and son of a soldier. It's a sense 4 years. Hey, never cry him Lanty cry a while cry 4 years. Oh, maybe a bit master can say, me papa. The Kamen Kwa on force no be no Nja or Bana Epeman. It's a crying tea. Unya omope that chibino madam say yes here that say hello we need to say that ka say free hey problem pacho mi ka say free nyezu e mentepa ye from say officer ba minti we Krobea woni bibi sente ye nsia to ye ho ta pa me bi odi atem na ni namta me asa ba mo no che me was similar problem similar. Now, both in our investigation, I don't know about TNT. One year, all few cry, we very rude, man, transfer. Now, when him, my two me bought me per se, and run to say, Chair, the wood classic dinner now here, Nemadio, and my dear, I give him for papa. Chair, what am I found? Go Bible, never attend you. 5 Kings. Chapter 21, verse 1 to 29. King Ahab nene yiri Jezebel, omoko kum Nabot, eji nasasi. Onyankopon yefe ha ama ekum Nabot no. Na asuti Onyankopon di fa asem so bai no. So wo kai sa 1 Kings chapter 21 verse 1 to 29 na. Wo na man wo ko asori ko. Ebinom. Ebinom kwa asori kwa. Ebinso kwa asori pa. Okay, wadwenchre. Lady Diana ne Prince Stars award ye. And we are seeing na say, she appoint Lady Diana di Prince Stars pass wo. Sam Lady Diana and ka fie wari mu. As acquired the answer so for Arab me. Dodi are fired. Say me no. Okay. Asema wo Nana Krobea ani wo pamfo. Senka ye pewiase trama ni jiaba amayadia. Ese obia ti Otec. Yada see buru. Hello, we need to say na kase free here. Hello. Yes, sir. When you are Quenya and so I'm fanko. Okay, your friend say, okay, say free here, Wadama. Hello, we need to say, I can say free here. Hello. Friend say, okay, say free here. Ola ni munye, jina baby ye. Okay, kona sabra, ola ni munye. Hello, we need to say, I can say free here. Hello. Your friend say, what can say free here? Your friend, soft no way. Original.
Yo, maminti osofo. Oba na kasa okura adwembone. Nti odi ka ba horo. Sayada mu pe man ko tun asase na nke boa no. Sa de kosi edu wa for dem ne, edu wa busiani mu, edu wa mantam o mu kura adwembone no. Ebi na da obadikim. Nti mu be man na sanka safua no. Ayi no ikrata no. Anya se be so ni bi no. Asam bebe de bi no. Okay. Mate, mefa me last caller wa ha. Udi de say na kase free he. The firm akonta, the kase free band mejo. Akonta maminti wa dwenkyere. Na na fe bia, me papa na ne da su nyina ni Otec for. Sira ni na mi. Mon ka bi ma papa. Na ka mi a isa se me ma de. Ye ndeye ma me ni papa am ye. So mo agina e de ba bi ti. O ka kan so am e bi ani ama nedi wesi ni omo ono ni ani ma ni le so mi ono ne da so nso atenka mi so ti nti se na so na o ka me na o ya agen enya no ya tindia enya no ya tindia papa na ni da so ni take so ti be do no ko de da no mun fanto so ti ti mu mi a yen ti mu mi oba na fa ne fa papa nso fa ne fa na papa na da achi inchiri ma unse papa no obawi afuna mo. Okay. Then na ba ma o se na ntire na wi ya. Bo didi se you take here mixture mo yo to ma papa na kuma to bi. Me sha ba ta ko finti. Director anso da se joso. Oni abrewa na da se joso. Eye adofo ye da mo se. Ye mfa frefo bi e bio. Yankopon nhyiramo. Na sane mo nso mo de mo adwen ata me ne mabedwafo akire no. The sese ye two opinion for ho one the edikan ya awade no kire say sani ade no kono oba besesa ne nioma firi be ma fie be ma be presse ne yire beba na ware fie no oba ne begina so akase memma bio kire say wagya awade se wagya awade a o de mensa bre me kire say menye wo kunu bio onso nya me yire bio na se be japade cha eye bema ene che oba ade e wa awade mu enti basa na busua chia awade na igu se ba bi aduro no enye ye bio oba de wonsa abrew motena ye no ejapade bi piem no abekire se o menene wo half fa ya proto half fa yesi edan wo so a aduru mo so yesi ye ne ye nche no bia amfa ne de na ade mu oba no be ma na tudi e de ode mu oba na ma na oba no ni na busua betu so nsa ama bedi mu a kire se be ma na che na de emfa ho se me no nyina na breye na yenya aye etuo no eto a be ma ne bu na eguo enti wono na che wade na wo ne wabusua danase enti opanyini sani ye tiefu aka no efutu a esese yensu yetu na yede ta wachi ema asem we ya asumdwie ema unsu nya ofa ahodie no wahoto no yede beta wachi why try yada se first case cruise ye be ko second case so na we 3p garlic mixture no no eyedura piwak natural health for ene diaba Sedro we ena so onipa da sani unya bi na se wono nomo a nokre me se wo se eboa ma onipadua na ho odi gina brane ena wie hwan na etie me na sebe ni nipadua no aye very weak ena wie hwan na etie me na ne pressure no ba bi ene nam no enam yie ena hwan na etie me ane cholesterol ne wosoro se we immune system no aye very poor na mfanchim yie enti yama yade abobo basa me kamfo 3p garlic mixture de amao sasa bro ne ahututuo weda na ye say no munio monkoto 3p mate eto de bia obitumi honhono te se de aduabo bi na anya no menue nonom 3p na se nye duabo a ebekọ ama ho ato eduo komisi e ba kolina ke badani heba eni ba bi eto aduro bi anaka se ope 3p garlic mixture ubenya bi eduro ni yenti ewudin ye no mansunie bibinie na wonte ase a obefre ye eye 0248 9288
024 ɛna 0201 000021 unya fresh ahoma we ya yɛn yɛde 3p garlic mixture no aba yɛbɛgye so no akasa ne akyerɛ nsɛmu nso de ama wo ɛnɛ Dawood Herbal Hospital traditional Dr. Dawood ɛnɛ wi opanyini yɛmaa no adwuma yɛfoɔ nyinaa mo adɔfoɔ papa yi adwuma ɔbɔ ɛwɔ naso yɛ nyɛ adwuma ketwa oba egye so krapa ɛdane yɛn kan na metro FM ni wom no saa dan no amu na traditional Dr. Dawood ɔno nso di ne dwuma sɛ woyɛ oba awo ho ayɛ den pa de amawo a papa no ha ɔfa de sensuo ɛnkwa da sebe ɛnam ne nsa so ame awo wɔ no mo aba nyame aboa no ma wɔde nimdeɛ na dom no enti ma oba ment na hɔ meɛnka sɛ wo ebunini Dawood Herbal Hospital wonso yɛ bɛɛma sebe obɛɛma ne da fom bɛm woyɛ ne hwie nye ye bɛɛma inka ne de botaye awurade nyankopɔn de bɔ yɛ pɛ nya dwonso nko a o botaye na ankasa wɔ hɔ enso die sebe dwonso nko a na adwonso ɛno no yɛ saa wo yiri bedwane agyawo wodɔfo no wo frɛ na wo mfiu enti bra ewu a doctor mpagya ne mawo mo a mo de yɛ asikyire yadeɛ mo de yɛ mogya broso stroke abɛka wo ato hɔ adwodwo wo yɛ ho hwie nye yie bra Dawood Herbal Hospital mo a mo de yɛ namu yadeɛ obi awo wɔ mpa ne ekotwi kɔ brɛma wanunum nnuro bia nso se tede enamu yadeɛ itete no oba amanka bɔne aba ahemfie hɔ bɛma ama sese kura adeɛ na fo aka kitikiti te se nkruma mmɔhwe honsansa ensuo bi epiepie frim brana doctor mfa ne duru nkan wate sa wo ye be ma adwonso se monye prostate no chemato aba ho aye kese ana kokora mabam ye de rubber na ahyem ye se ye de kotum ana wodwonso pio ni nyina no oba wo yade ha wo de wuna wunim wo brana papa ne nyanhwehwemu no mfa duru nkan ne nama ye 0244 88 6437 afi 0201 681717 unya fresh ahoma we ya Dr. Dawood ono bekasa na wagye so na de wonte ase no wakyere mu nso de amawo na wie Sisters Spices enso ewudwa so na Sister Spices ameka ho asemi eno ne spices as say girls use enano mothers omu use emema no mrantie no omunsu yusu yenso nkokrafo yi yenso ye yusu Sister Spices no se wode ye aduane a eye kama se eye kama pa na da bia de ntia eye me kamfo Sister Spices e de ma one se eye 100% natural enkekan wanim eye 100% natural enti ye wudi a ensunsanso boni bia anim Sister Spices de ntia da kra me san kan se omo e de Sister Spices aba no omo track record Sisters food omo na de Sister Mackerel ebe adwa so no omo na san de Sister Spices yaba enti he se wukodwom ana wukodwa so na wo pe spices yato a enkasa spices bia akeke o na emum to de ye natural no ene Sister Spices se ya ponchenkwan ana ponchenam na ade ye aduane a ye wo good flavor eye fish ya ye wo fish flavor se ya akokɔ nam a ye wo chicken flavor say ye stew ye will stew flavor ye beef nso a ye will beef flavor so obekumasi adum pampa so PZ Roman Hell so amene bantima dwomu a Sister Spices ubenya bi atu akoton ba bia wo bia nso ubenya Sister Spices ni bia to se wo nkran na akosi ambi ni okanhyi a ehon nso ubenya bi ye number ankasa nso ye 0243 53 5025 and 0279 140 940 first ahoma we sisi ya na ne Sister Spices for nkasa na ya Bolivia Enterprise for ye wokumasi sofolai alignment ye ne multi home no eni di animhwe anuanom yen na ye di future life smart food ye aduane a ahodenuro ahyemu matonchom eno ne ye de san yade ena wi awutie mi mentna yade bi ho nkasa yade we de no ana bekumi no ana bekumu te sa na tem eduko ewiase no ede ewiase ede utumi kobe wo kasa nipa honom ne ade wo koba kra na reincarnation wo sa ba wiase bi ewu a wo mehunu wadofo ne wadehia na oni wom ne bio
enti san ho yade na yade ne aduane ne yade san yade no aduane vitamins minerals 23 ne wom amino acids 19 ne wom omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyenuane mu ma tontwom na wo ba na wo kire wo yade mu a ena ebe kire aduane a yemfama na kodi na nsan wo yade wate Kumasi Sofolai alignment ne wo yene multi home eni di hwe ne mu ye number eye 0246 01 0150 ena 0242 87 8090 enkomo etosumienu mawura akwaba eje ofa ohote say acho me hoye udi de say mawura acho me de akuya de yi bentum akuya bentum acho where de ni akuya me infantini ufri infanti Krobea so me Elmina na ate hen acho me Otec Kumasi Tech heya ubanie acho akuya wode ho na aba ha ne bonidin acho me de fowa eni mi fiura ata na bai fowa no ni din fowa ne nko na anim acho sa do ka kire me te no ane fowa no ye hwan acho ye tenant abene ni tifi tenant ya woni ni tifi e wo Tech hwa Tech ne fa hen Tech jesie yo jesie ye ho e ho na mote wo fie wura wa no so de sai odia antiata for friend Davi oya huneniti antiata dodo na friend Davi oya huneni ono na ni fie wo jesie ye ho fo wa ne ye tenant e na won so akua bentum won so ye tenant enti e na wo de tenant eni wo fie wura e na ade wo ma ba ha tietia o ma bo wo ma wia wade o ma ye odenti na ade o ma ba ha a menchirem inti kanitia wabi na me hwade o ma bo o ma ye oden inti na ade o ma ba ha de ntem do o ma ba ha ni se tenant no abom me ba abonidua wa bro wo ba na fiera no so ba aka no ono so tenant na bro wo ba abonidua e na fiera ne so ba aka no ne ba ka ho wo me so kra ogu mi fiera no kra ogu mi so ni mase agu nso ni mase obani nie we nu ono mo bro no wo mo bo no wo efie na di ho ana se hefa no mo koche ne bo no ba cha na o shaba frum nti omko bu ne wo bathroom wo no mo sa twe ne ba bonti tobo bentum wo she dwaye dware me pa cha enu ono mo koto she ne so wa dwaye ho enu omo bro ne wa dwaye ho enu omo twi ni firi adwaye ho san ba bonten balanda so obey pa cha obey pa cha enu omo san bonidua pa cha oi ajre atiefo akwada ne nso aba ya atiatia kamo wo sisi fia ni bi akra ne ho fe atia donko a odware a won hye hwe sebi o na yakotwene firi adwaye ho edi na pie hey I'm trying to menka we se mi imagine wonim dia me de be so na se kura ha de agya kwa me de na mo pese mo ya me wa no menka we maka I am trying to wonim dia me de so wona wo be ka imagination ho asema ma me menka we obi ti free ma no mesramo agya kwa me na me ka am trying to no de ne ho abehye ho so no imagine de hey edinio okay eno so ye entimem won mo akyerem na yahunu adekode a asie na udide Daniel owusu dodo na anim se afro na awusu atasema so ena otie jataba kontane ene wanya afeko edi aka onfie ho na wa unua ba Dina Boaten ya wo Canada
wɔse ɔsrɛ nyankopɔn ni nhyira ɔsrɛ na hoɔden ɔsrɛ ni nyinkyerɛ ɛne ne nkwa husan sɛ ntɔw so wakonta nso sɛ nyankopɔn nhyira wate sɛ wodi wawoda ne yi happy birthday to you edia wakonta na edi o nti ene nso ye begye wo akwa we dia sezi obi a oben obi a di a ye begye wo obi a me kon do ye pot ye kre oni pot ye kre oh ya kwa oni pot ye kre okwa odansuom na odo nsa si so pot ye kre enti o ponte ne sa na kre na ba nya point no na kre na ba kre ne ba no ma chi ba yire eni mako ne de we dia me nkwan meje papa ne nsu didi eye enti poti kre ene wakunte di na udenti odeka afei insia opoku Matthias krachi oyameba insia ene wanya afeko e di aka ho mfie ho o best brain publications o ya graphic designer ene insia wanya afeko e di aka ho mfie ho na ne yiwa wodai yesre nyankopon ni hira na hoden ne nkwa husan ne na yemye se nkoso ensa ne ngu so happy birthday to you insia nyankopon tutu anamo emfensie ene da sebre imu plus capsules eye eduomu aduro mebusa bentuma no asem na ene asona ba be pia ha kwa asona me lawyer ba ko pe oh to say oh wow dum ne ntia ho ye pa ada breaking news bia pia ohu ma wi ase dia empempina ne breaking na we dey breaking na we wo hu no eni amanfo ate won kan say ye busa se breaking ben ena asonaba awie wo de ato aye akura me da sepa wie ne eye wakwan so sem ya wo de ama wakwa ba me da sepa na wasem de nam de nam wo wie be free da Sibre Herbal and Research Center yakofa ndrum yensa bi ediaba de biara da me manfo a eti Otec ehia se mo me ka chwo me ne se hwe edro we na UK fo ma enso no wo ma ne nso fom wow proko no a na UK fo wo mo som se pon ede se ya wo se wo mo nnuane bi a junky foods a wo mo die broni nya kwanya bi nkowura mu nkodon enya hoden bi a sonkon na hwe mo nnuane no kora so odwa so no kora no a akora eye aduane bi a enhye da nya aduane be mo hoden odi akoye kese olobo oba no afi why twon eti da Sibre no ama UK fo wo mo so mu pon na mea ne madwuma ne mehwehwe mu ye ne mahunu se doctors o me de se duro ba wo se me ne wo mo etena prochi wow na wo mo amama kwanya no se me makumase manfo ehunu se afei de wo mo agya duro no se kumase fo nya bi no powerful unse nanka omo ye ne ya ne mum na wo mo ya na UK omo ya UK na mse dabi ya eti krom ha mo ba kro adwo no krom ha ya akora na ye nya bi no de mo boa sure na wadi kan boso da Sibre eye imu plus capsules ene ni nuanom kaye menu aka yo mesha no ho ene wo black tonic no so ho okay de bia no mepese obi eka aduro ninti nyuntini bia oba Ghana na friend da Sibre na me friend kransi se de be ya me no mienu ni de oti ni wura mfi aduro ninti ya no wakai sa nyuntini da Sibre no oba fiduam ha na pa aduro bia se da Sibre no bonom no otonom nyuntini da Sibre ho fidwamana odko kan ya obi abehunu ofia na akura se aduro wei ene aduro a ye de ehye ni paduane kena ye de hyem ahoden ama menu nyina no ye ntese ya mbre be sode anopa na asese bi abaifo abro yen ne de nsem ni nyina kwahya baifo ana baye bio na debi wonu anya dupa na wo mo package aduro no doctors miensa na wo mo vura mu ehunu se empempi no aduro bo e be kan bebre wo beto enya ho adwuma enom se di nti na ese basa se vegetables anasa atosudie bi ehia se ni paduane nya no yenta ni ne kese eno ma dadwura ye research na hunu se ne saade a yemfa oboade bobrem kwan so yenchim wahoden nuaba hodo no yemfa nya duro ne famra
sebe ya o akura so nam na vegetable ne toyo de anasa to sudie bi toyo den so beto no mura wia unya da sebe mu mu flex no a na se aso wow enu an dia ya du no dia ba etu da sani a obeko obi okra dwom na nte endin so kwa akoto na obefa na obewie etu hwe ye box so ahoro no a ye dia package nro no a bohunu se edida ho kama ye sisi ne kama fefefe na wonim bibi nipadua no a nyankrompon wo soro yefo de che yen no e wo sa abribia me ani ko ho sure wo hwe nipadua no a nyamede a che no a ye wo ade bi a eno na ebo ho ban o say white blood cell ene red blood cell no eno ene wo se ye hye kina ma nya hoden se no jeja no ho a de bia na yade ha penetrate sure de bia yade benya kwanya wura nipadua dum na dasebe mu plex no me ba cho utie mi a akroma me fa no manini kama wo monsa okay bia na obi tikemos edru de minya bia nka ubetimi afa doctor ni sero ma me fa no ma no emawo okay 0535 01 04 42 0535 01 04 42 eno ne doctor doctors me nsa na de du yaba de wo Ghana primprin ya mienu aka de wo mko yuki sabira me kasa yi wo mni nduro no ekọ wow na ade ba kon wo se wo hye no so no se bia wo te ho onsa wa unya stroke da bia onsa na pochi kakra ofa de bia na se ye frato woso onse woso kakra bu na se utifa ase a vibrate kakra wa na se onan ohun to ase honom a vibrate kakra uhia so be shon ho kena de ye da se be mu plex wo de be hye ni padua no den ama enye sa enka bo na guso bo nka ye stroke ya de ndwe ya de na bo nka ye da sebre plus capsules okay eni edupon a awiemre obia ani abre so mo pebi no ma no mo obia wonu mu bia no ohuru se eni hia se menya bi na matumi anom na brenu a yaka ho asemu yi no se unya da sebre eye imuplex no a abujanfo ebeboa ma moja no afru sane die no adanso eno ne ade ekuta ni padua no se moja no a ewo ni padua de mu no se block anase se sisi a unia hoden se ni pabio wonantie mu wakoni abed udifri no fi ba mu menka na sa entimi enye complete wo ye incomplete se ade se wonya da sebre mu plex no bi na wo hunu se ba bia wonam no ho aye diampa good mempesori ye mu asem semesori ye wie na metifa paime na enye kura ebusonfo na afei nso ma menko biomu a wo se moja no a edefuru sande wontini mu no eye adwuma se de se ne fata akura enu ne ma bema bema mu yeah bema besi prom kredi ama ho aye din sakwaban a ha eye no se moja ni die furusane ye ewurawura ntini num baabia wo se fa bia no enu a ne ho nya se wurawura ebeko tira batiri ebi wotimi ko ba wiawia saa ti awiawia mu no wotese ebi wa na ehunam yawo moja no ne nkonduru baabia wo se duru emfiri won so ko enko baabia wo se kro circulation in take place se de senefata eti adokotafo de huru se eye nuane anase atoso dia menkwa abantene so nkoto ene esa dia memfa nyinro ema Ghanafo na wo mo enom na emo Ghanafo nyina me na se tititini nyina se blood ne nya to circulation oni padua mu no ena akofa we nyina edi aba na we no so no mo reservoirs waterproof se na medi kan kra na me kase ema kwanya ma yade ma ni padua no eboni padua na ho de ho ban ma wankasa hunu se edro ko ni padua mu no ama me danso kra yade no fen nom ne sa de ma me ho ntome no unzo bi wo ha sabere ofre wu ka wawu anko pe yade ntie wo ofre wu la senko wu anka wo pe papa me pa cho men kasa ebro no wiedu so wonu maduro efritire konkonkosi ni credit kren to kran ma num nduro nyina bi me hu hwede a me pacho start to be try das Bremuplex capsules eye drama pa abadwa so a esese Ghana ni ba bia nya bi no onom sanse wunya kwan koto yi sa atosode no ne ade no nkodwom no akwakototo radio nyame ya dom adokotafo miensa wom de omunim de aye nhwemu ene de adowe aba
It won't no nebwa. Number no bium. Akra. Number is 0535 0535 01 04 42 0535 0535 01 04 42. Now we etiefo afa number we no. O frese se ya no a. Wo sane ya wo yade ne tie. Ene de yade no yaw no. Wo de doctor de fa chichimu pepepe. Yeah. Chichimu pepepe. Yeah. Wonim say awo ho so aye de amamfo bebe. Awo ye problem pa. Awo yade a enu nti men kasa sofo bi nye nanso ye nam so twa amamfo kuruma. Bia wa ho siesie. Ebia hit amano ko nipadua no mu no bebre no. Nipadua no pe hit bebre. Enti enu na ebema wo hunu se menu we yama sa hit no every system no. Do ho akwa hye baabi na hintaw. Ena akofa sa wo no abepa wunya no e dia ba. Enti ehu behia se obenya dasebe mu plex no bi. Okay. Adia doctor no wo kyerɛkyerɛ ensem mumu ana ye koye sem na bi kakra na no wo kan sem bi kyerɛ. Me no se we asona ba woni ma dia ene ku Ghana for pa. Ye nuane no wanka kom de wanka udidi na nka hontɔ. Be de duane kron de nsusanso bɔ ne abrɛ. Ensuo no so awon no wanka omiri mu ayaya awanka sabre mu wo hwese de we de ya nka no musuo na nka ho atɔ. Na nsusu kro no sa de nsusanso brɛ. Eno ma atwe ho hia. Enuro na ye yusu no ye yusu no ma bebre enkumpo empa ye desrampo no akora enkumpo no susanso boni bebre eno nti se wo tena wansa na wasan ho yade dia ene ene ma mensi ni dwam memfere wadi ana menyiwa ni mempepo ni mfere me ka cho so bewu it is one ma dasebe mu plex ni nuanom nkaye anye osre ni ane no betena fidua mu abra no brano a ubewu ansa na abraso enti misrawo adro wei eno na ebe mo hunu se se minum adro bi afa yem ho adwuma obi anu adro bebre nya no ho adwuma dasbe mu plex no eno na ebe sisi ni padua no ama obi num adro bi abo se wo so anya adwuma sanse system no o cells no mo no aho akeka akwa no bebre mu aka ye wo se usiesie no ne gina na so biemu nti adro wei be siesie akwa no a atechima no enti se wo de wo ye be ma mpo no aye mre wo mpamu a se siesie wo a e ma wo gina so yes wo ye oba sebe wo nka se wo mpam se siesie na e ma wo maaye no e gina yie wo ye soro nkokora hormones no e bia se de balance na e ko na enye yie ye no na ama wo ho aye den ama wo onom da sebre imu plus capsules a e correct the assay no perfect akwa perfect what means seven was enu nti se ye pebambo bia manipadua no ayade anya kwanya wura nipadua no mu a ewie mire no ane dasebre imu plus capsules piafo na nu nwam yuru ma fa nka ho ansa na obeka se bia so na ba obra so dasebre eye mixture menua ma nom muadawruma enua fitikuro no nyame de mawo se fie wo nipadua no mu no benya kwanya na afiri nipadua no mama wo so atumi ayo obesima na ho afie na ho atowo wo akwani asa nyina so na se koba se eso bubu enkoyie se ne se fata na fitikuro asa de amanenya brewa akura na chese okwa na zo bai etu nyame sha na ayo ba nonum bi da sebre mischa no nonum bi na nhyase mu buyam fama wo bosa hoto abani pe de ne nsabuo mu nye onye koye na ne asono ba etie obi nso wo ho a ne de no emakora won de wo mukura obi nso de ne de obu a na yase ye ne ya obi de obu a eba moroso obi nso de ba 1-2 days na twa omo nyina wa akwanya so omo nom dabre mi che tu nu kura de nye sa 2 days ba no de wan hwe ya de ba be wiewiew so no yade pa akura ede ba be wiewiew so no sa baba ko mienu miensa wo de se wasi kwan mu ene wantumi ankwa nkodu etu de ne ehu papa dasebre mixture eno ne bedu agina mama ho atọwo white ode puanom sa yade ahoro no a se gono be ma nonum bi enam yade enso ye ho adwuma na betu ase ena me kan se wo se do ma ye nduro no omo de atosode na afrafre nduro na ahoro ni nyina o
atosode siesie nipadua doctor ni bia woni no bia bisa se wo we sa atosode no ni ade frafra onua na otadi a de na eye system no ema nipadua no enya siesie pa ema etimi di dwuma se ne se fata okay enti abiri bia no bon se bibia ekototo nipadua no ade bia bo se nipadua na asa akoda afoforo nipadua no bibia de na kwem simato bia ni babia enu ti da sebe herbal and research center adokotafo miensa nwuma eye enduro no do ba se dokotafo miensa enduro no da sebre obonyom da sebre fa no a no aso na wokro no fatu trim o de din da sebre ni da sebre no de mi se kan ni bia nim ntuni bia wo ba o de da sebre fa sa tu trim asa na fei de otosom yensa no eye da sebre blood tonic okay sister bia na ho fa edia ho na mans ye ni twampo a sister na ho fe na onyini bia na so hwese ne nipadua no atete apansam no a agigja sa adwene gunkwam na ho ofe nyina asa woni ba akokwa bon paye minimo bia okọ asoro no obon Awurade ma ho ofe ma ho ofe wei ma ho ofe wei ubi se Awurade wa ho ofe e wo so nya da sebre blood tonic okay na udua no a wasoso no wasan so atena dua no so bio no abaye obesima na ho bo se nantu etu ato aho ofe beba bo so skin na ayo rechere na se sebi abrewa bi de no ebesa ofisa wunyini akura wunyini ye nesi den na afi ko wi akiri a hwede 30 years girl hwede skin no aye eruti das be blood tonic na me kan fodi am anemia se tu ase pa wakona doctor ka cho se mojawiefo no moja no ba kokora ni system no ye bo moja nunum bi das be blood tonic ebo adwuma good ebo adwuma papa se wiefo nkwan se ye ya ye ka sei obi peda sibre nro ibi ato a obefa hin wenye bi elsofo da sibre nro no se de me kan se yankase ne nya abre ene doctors miensen ehia ye di mu ahia ma omuru se wo baby enti Otec FM se be ko UK nko na UK kwa fa wo mo de ye ntwema fa bi so magana fu made agufia ha wow e wo Otec FM ya wow tutumirika ne bra mesi minim de ntia magia gufia tutumirika ne bent ma mefa no ma no tutu fa ma me akura na fei wo de frɛ ne bisase ne mfa chiri mu ne ma number na 0535 01 04 42 0535 01 04 42 Edini miensa that's very mu plus capsules mixture and blood tonic grasa kura menso me da se eburu arofo da sebre heba research ya wonu mo ahya da tenase adokotafo miensa en wonu mo aye hwehwemu edi sa nuo miensa yi abadwa so mesrawo onua sa nuo wei onu mo ya wo Ghana ha o nanso UK en wo ye wi a odekọ asuna ba ko hu ene osi dabi empanyimfo eduro sani amanfo di hu adanse wo UK no ene Ghana ha me amagibi enti ye kan onua dasani eya miensa ye woda sebre imu plus capsules bra Otec FM ha ye woda sebre mixture bra Otec FM ha ye woda sebre blood tonic bra Otec FM ha na unya se nwe bi na anu no mo a wawie herbal shop over the counter pharmacy ba bia won so ton waduro na wuhia bisa won so beton ama amanfo enso anya ahoto no fresa number yi a me de to dwai 0535 01 0442 0535 01 0442 yakwa be tinasna ya sa adwuma we mame se sebe akwadai ehye adwa ye dware oba kokko sebe yedum kane akra na oda ho a wo hwehwe no a obehu no ne maame ekokko nti ono nso ekokko na akwadai hye ne ba bi dwade ne nipa dasani betumi atoa no wadwaye akotwe no di akwada pie ni etu agu akwada so abompo no ni ebesa abodua de emu oyerem
emu oyerem pa abaya odi nsuo bɛn no odi bo dua pa cho ni krom nsuo ne antoa fo wa ne di ni krom nsuo ofiri hen minim ni krom ofiri asante man yi mu asante region haya enti ofre ni krom nsuo baako na wanti din no antoa ne de antoa de wote ndi oya popular ti wote eno de wo bo dua ndodo se baako ana mprenu pacho mienu obo ni mprenu mprenu no se wo waka de na akere ni nti ogina so de bo dua pacho se mese oya ahawoni ana me mese oye bonyini na wo ka saa pacho de eja kwa me asem wei mami enu wadi ne bayachi sebe oba tan bia entna se se ye money badua no ntna ho kise sebe wo sa abata akro no na minim what kind of bata ne a we ye entina wadi animu di akwadai abafia ha no ababa wafo wa no engine room kire se wonu mu anya ne no mama no enti antiata ya dodo na anim se yefre ne Davi wo tek ya yija esieye ne ho ne fie ne wo one ne tenant fo wa fa ni tete ne duasa na to nsa frɛ wo no ma me se ne tenant akua bentum ene ne babai de ono ne ko tenant no abafia ha Nyankopɔn ya adom a ɔkyene bena anopa nondu yehia wo mo ewo fia ha ne ne wo mo ne awura yi nsi ankyere die ntia omo kɔtwe akwada na sabi obi kura ahye adwaye a oba te se wo yetwe ne pie eno so ya asem kese enti frɛ wo no mame na me da se ebi so a obi na fo eno ne ba na bediru na omo ka omo nkyene nti yentwɛn antiata ene ko tenant no se obeba na iwe de ahwehwe aso na me se frɛ wo mo mame piao enti antiata wo ye efiewura a Otec ayija so obi tie so on kan kire no se de na Krobea asem no o kire no pa no nkro anapatu tutu ye hia mu fidie mu ha na ba bia etu otwere no ye ma no kɔtwere ho akua hu papa we wachiri ya frɛ wu fiewura ani fo wa wo bomra ma kire die ntia efiewura ba ka ifo wa ma ye bo ba kɔtwe no naked adni frɛ dwa ye bai esan bo ni dua wate ya tu asem na kyekina wate abaya monye sa adwuma ne mame arofo nyamensa wom herbal center abrewa basna de osi wiase ye kan eba esne ade enti se wo ye oba ana bema awo ho ayeden e de amawa onsu wubrenie tutumrika na woni abrewa basna de emompunimpu na ne maame ni hia obeboa wo se wo ye bema na sebe wa ye mrepa wo mpam ye kan wo nkase enamu yade yi oba bema wonso atie durawo amenuoma nkoyie kura ewo wo na yemu mfama wo ye bema henie hawo ana wanya prostate mu hawo hepatitis B ena etete wa abrewa sebomra mo amode ye stomach ulcer mode ye pressure mode ye koko etwere yade anana nse aguwo stroke yade aka wato ma na uno mpemu abu wo secret say mu hawo a wone abrewa basna dihia wonyamensa wom herbal center obeboawo na ebu akwa sepase bodwesa anwo ena abrewa number eye 0246 450 718 0246 450 718 Sechedumase Rural Bank PLC Arafoni Adeshia ye headquarters wo Sechedumase ye wo branch wo ho a eno nso ben Sechedumase edwano edwura ye branch ben GPLTU dano kwa abiri Kenya ase ye ben Kenya ase M school no station ho abrosanse ho a anwunaga ye wo jene dwom abo ye post office na chi tafo ye be crab 600 edum ye wo boss FM chi ho moizongo ye wo second station wo ba enyinasu chechere ene adidwan a ye wo mobilization centers wo ho awie ye breyimu
de sesa wudi usika sem ho ntotoye ene ho nhyehyeye hye ne nsa eye Secheduma se Rural Bank PLC baby account bia me bada ache de wa ha susu account wa ha savings account wa ha corporate current account wa ha ordinary current account wa no COT me bada ache de tugu ma kwada no fixed deposit no interest rate ne ye kama money transfer bia peso ye bia nbe wa ha ena so oni edi dwa ho kire wa ye ball besia e ma de twitwa ho wate your number is 050-168-2737 and 050-161-7924 and there Asasu Herbal Center for onum kubi herbal powder no uniado way eya pebi oba tokoma kunu bema onsu tobi na wa mo ba na bredodo wo de pekube nsuo na sakubi heba powder ebigum wo de kanum nanom wawie ensuo de sakubi heba powder ebigum kanum nanom ade a akote bayira homam ama bayira mo akese be ma watemase o waye mre wo mpam be ma yatwekom afon na ede animguase brew no sakubi heba powder bemua wawie oba Otec fia ha hwehwe Asem Beba Dabi fo benya bi okoposa heba misi heba blazer rekwa umro benya bi Fredimens ene colina ko Ashtown ubenya bi ofa atadra store wabu akofo dua benya bi top amazing e watafo pankro no benya bi okọ fodwo heba obekwai smart heba oboase eho nyina ebi wo ho ye number ye 0244 166 602 and 0243 505 775 Bigo soft drinks no Bigo cola any Bigo orange and namu minimu a wote se ne pa ne namu Bigo cola any Bigo orange manenya o drink eye kama osepia utumi hu se unya sa pure refreshment no ene udwumadie bia wudi a woto nsa frɛ nipadom eya ma Bigo soft drinks nemra ho your cocktail your apple coconut lemon lime and strawberry Trillium Industries Ghana ye de aba ye number 0322 190877 anuanom ne adofo me de musi hadam ase ka kire mo se munye kom Awurade Nyankopɔn obeko amamo na ye ka kai mo se Nyankopɔn ye adom a bosomi eba na wiye ye no ojefo bosomi a ye bewura mu no ne da etosonson bosomi a ye bewura mu ne da etosonson na ye nua na nakwasi wusu achawo ya ofiri mu no ye de ne tompam ni akata na chi ewo aso ase Methodist enti ye sretiefo ne ye jamfo say on the 7th February mu nyina mo meta ye chi na enye fe makra mu dwabrim Dr. Cash on the toaso